beda Sompa Asem Mpe Nipa ya pan poma sibire na ya de ama kama ni nyina kamfu ano asundue bu ano ya pese nom no Ghana enkanka asantemema enya asam ketua di asanteman agiatum ene Sompa Asem Mpe Nipa hey wodi anadi asam enya asam ketua wadwumadie we so ene obete omono asam wanka ohne yire maame yaboa akua asuama bronya obete nenka ewo dwumadie we so enya asam ketua kra the nation's anchor bishop ono so ewo ha watrase bishop no se sa title no yenyi frim danso so nyankopon wosra wonwa no de asra wo eno no etetemeketema no so eden ya da ko bepiem ende ya bepiem enya asam ketua na producers a edi dwumadie na wo piansam no egu apaso na yetunu sre ene abasa ene ojuko ba kwaku yeboa sa ena wo usu enkwanta bisa Isaac Dr. Mo so aba yes see ya giri yanchire wom Asem Mpe Nipa hunu sa no ya giri yanchire wom nyasam ketwa ya yirim agrege ya kokoyanim baby a waya wa adwene se wo kono se unya nuru ya sabia ku sabia nya do gyina se ojo ahome a enya adwuma ya koyanim na uko MC ahwa ima wo bo adwuma sana Kevin sa Kevin o ya ta wonamu bua obetumi atwuma ntafo no saa no mpemu adwuma no nyame na de che wo mo school fees enso aboa emadwuma die akoso kama na nasafo kantan kasim premu saa brantie we nkrasa nya brantie no obo adwuma papa okọ Sompa TV room hoso so a amanfo ye adwuma enya asem ketwa enfo nyina edi atwaguo wo Sompa TV ni nyina so ekoba jasesem premu bema ena David Sompa adidie ono ene friend Restford no Sompa adidie na sa brantie we na se wo boaboa ni pay no na wodi ato Asem Mpe Nipa obeboa no ache nso so no ye de Bible tan achi ozi wo boaboa ni pay no na odi ato Asem Mpe Nipa free Dr. Blessed Foster agobe bobo eska no ache o anya zenketwa kofro bofo mpa ba masuketwa mi yipabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni ntin Oforisuo me na meti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so ena swodro driver ena touchline ko a ena yenenam ena dwumadie wadie basi wo so ano den papa na ya na ye menwanwa se obi wo ho na woni oba akodawie akatima kapia gro no senyi se ba osanyamia saka so mempese metie bi kura ya na ne tie ne ya medendenden ene pa konwa etra so ka kire obi na obi so enka kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa fo no o maje ready ene mande no agudie enipo so kra omra samo bibia boko Oforisuo nyangopa adama bibia boko na se madika ka cho se dwada de dru ho sa de a enya asem ketwa na oka me amenwia me wo fa se Ransford asem se wo bobo nsika no na anu migya no be ka chem se ni pay no wade awie na sika bebe no ko boa me ma dia ba kwa me mpe ye se ti ma men se wo so wade awie wo di ni sika na awie eye de no ko boa sika ndia beto Asem Mpe Nipa ya che so ni bibia wo boa no debi se minim bia wasan bia wo adwuma foforo bia wo ya wonka no krenche na memoa no because me wa catch them wadi sika no ko je na emse anu ba ya ikura wadi awie na sika wo so obetwetwa na wonna o advantage runs for we do na joa wonna o so am ya ne dia o so ya zamo na wo kan se bia mete wo si bebi obi adru bia won san na chi oh ye ku ye bebi obi adru bia won san na chi because untimi nya Sompa ho debi now varsity was afina me ko start deness adafu bi kan was nipa bi a sebe mpredu was varsity wo ni wa jai ni wa sebe wa stand this ato asamba kwani varsity was my jai kwa chiri ja yen kwani the nation's anchor Vozo baba na bibia boko Ewade bisu hia ade kyen na yehunu han foforo a kire se cancellation no anokwasem ya ye kan se asida enka ne dini na ono moa ye nenzo omfa onam ne honhom so nkasa mfa yemu na nkofo ade omo ha beba so onam ne ya man so wo ma asumdie mra aha de ti omo mo fi nyina omo manya so omo nya mfa ma nya twom so mfa kwa so mra no benya ahome amo mo kra okay
Mami tia. Ofoso bema. Obatampa bibi aboko. Oh, de Nyankopon de abedru ne Ebeneza on se yapo no emu odin boni bia nso enka yen tie musuo bia nso mfrifie nti no Nyankopon adom ye ho ye gidi se ye tiefo ne yahwefo nso obia ho ye nti ne ayakra do nti no dodo na ehwe anim se ne wode ebi ebeba bedan wonom wanya bi nso ede abo wonom ekotokuo mu nti no Sompa TV wo hwe ye na wutie ye ede free wo brekro na no obetimi adjoin yen e wo social media handles ni nyina so Facebook no e Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube ya Sompa TV Twitter ya Sompa TV /Sompa FM na www.sompaonline.com so addition bi betimi afa ho na wo matie yen e de free ho brekro na nsemo e bebobo ho no so no obetimi akọ na okokenkan bi de free ho nto so be ma dodo na wo ye nim tifa yetu ya krado. Okay. Otete ba for your boy and tabam na ye tu akono ene ya futu sam etietia na ne mi se unkunu ne papa baby a afe no ekeka nkono ma mi se unkunu kakra hwe ye tie nwum bi emra sesi a na no emu sam ene ne ye de enkuranhye no ebefira ba ye nkomra sesi a Yenina ye tie Sompa ena jibi efa bo kotodwem fa bo bra se ene pesi ama fom ayedia ena me catch se ensuo beto ama fom ayemre se ne ena woni sika wode ebetu botom abobra dabi ene daachi bi edi animu eba no Yakopon be ma wo botom ayema sene na wosre na wudia wokyera bi wa beto adi ena nwumre yi eduru baby na den pass school fees no ubetumi atua enso enade na wuhu enwoma ekọ emfa ne tampa edifra eno ti wodofo na nwumre ya asem a meka kiro se de wuhu no enei ebetumi asesa na de wuhu ne nei esesa meka kiro se ebetumi asesa akọ ne papam ebetumi asesa akọ ne bonim anoti enese enkachi na se onim se wokyena bi betumi asesa de a hwena brabo a wo bono betu anamo adiasiye sade be ya ne nsesam no emu betumi apagya ne nsesam no enwoma be konkai ama wo so sade ahye wafunu mu ma enkonkoba ne se ekwa akosesa na akoda ne su abene eni awreho eno ti wodofo na brabo be na wo bo ama brabo na nkasa ayebo no ana se wokyena bi no enkachi a ye wo anidanso se nwoma betumi asesa no wodofo na sema meka chi ona nwumere se hwe na ensesa na enko ne papam eduru ba bia tumi se adwuma sam no eho asem kan ye den wodofo nwoma mbesesa ma wate eduru ba bia utimi sa awade no emu ayire awraho ne abene na wudi na wade na se eduru ba bi kura no aduane kura wudi besi gya so ma o madie no ya na ho ye den
enye se be ma na ebo apayo dabi saa na oba no won hyeda eno ti enwoma bi amofam ewo abrabonim ewo abwade nim enwoma entumi enkekansi ani no ene me ka cho se enka achi nwo ba yie eno ti wodofo se enwoma eyeye dia na wosef ba bi ade ehofam aya kurupo twedi ampon ho se enwoma ebetumi ayeye na enka achi wa abrabom dia eduru ba bi aye tiempanifo kasa tiempanifo afutuo enu tie na anwumre yi enkuranhye sem amede ma wo se enka achi da biarada Sompa FM se wahwe ase ena fiti ase sode na mogidie mapase okon na chi enkunimdie ewo ho enu tie odofo ma ne nka achi ma wo na anwumre yi susuma wabammu wa brabom na mmere bi beso Nyankopon ebeduru wo so sene ena wonhunu so a sene ena nwoma enkoyie emawa mi wo gidie mapase enkosi afia ye wo mu ene efrempinu ene edunan aduenu nan no enwoma betumi asesa wo abrabom ama wade no ebetumi aye kama adwuma no betumi anya bi aye na wonya sika atumi asisi dan na watotomfuo ama wiase asetremu ensu ayewde eno ti maame papa me nuanom kodan keto ame kasa kire mo na nwumire enne enkuranhyesem afutusem ena mede ma wo se enka achi na enyintum se enyeyie nyame mmere ene mmerepa se kurupo twedi ampa basa yi adom kutwa nsu ane nanka nsuo no se na adom no etowo so a sena enwoma betimi asesa ama dia ka akire ni nyina no ensakra beba na sede be hye wafunum ema eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omra samoa Oforisuo bedase ne ade Nyankopon so asese ne dwo so wahwe so no de yakwaba Oforisuo se me ho efe ne kakra ekfe obi amwa ba so kra bebo abaso mi amebo mabaso se wa onua Bishop. Okay. Bishop. Okay. So, we go on. Emrum. Okay. Additional market. Okay. Nene wonyini ni miami nyaba. Okay. Wode me kon ho na nya asem keto. Necklace o mo ware ni ade ade. Okay. Awan ko ho a ocean wako. Mami check here Dugas. Oforisuo. Me gidi ye se Nyankopon wo bre. Won se ne so hwe ya. Ese weather na esesa. Minim so menkwa na menya me hu say experience ni be I don't know. And na hu say openo I start yin ho ne. Me hu bebi sa. Na nwom na oboye no. Ene wasem na ode aba no. Nipa bi hwe ba bi fa ko. Obenya nanka de bia no. Oho aye mrama no. Enso nye sa na ewiase tie. Edu me bi a nsuo e wo ne time. Ene opebre enso ne time. Na wohwe enwom na ebo na osi ebedu mrebi no opebesi amadufo che dai ayicha the word edufo che ne bi anipa bi nim na mafo buso bi se edufo che kra dai ya menwe atwem ofasi woni ma de kro edufo che ya edua bi a nsuo nta emfiri mu da na hia ne da hia da na da hia da nso hia no e yo pebre nti dume bi na sey maame no kɔ sebe edwom ayekɔ afuom na sey edume bi na opebre saa tam no openyansi ya saa edufo kyene mfa na nya hwe obi akora hwe baabi obi ahwe baabi da na no no ya na akɔ ebise saa edufo kyene kora no baabi da no kora no afo chaka wuntimi fa nya hwe na no ejina wo ma nipa sebe wote wiase mu ana sɛ wo abusua mu a sebe ususu sɛ waye kwa saa time no na yo pebre anase na nsuto bre eja ma nipa mienu ade mienu na America ne wo ade bi wo hon ma nsuo to a wo obi amfa wo nya hwe ya wo ade bi wo ho a opesi a obi amfa wo nya hwe ba ni nyina so ba bi a ade a emfa so e de manipa ya me pesa me kama wu nipa da sani a woti ase bi ase se nsuo toto a nsuo toto a na sebe nkyene ana se nkuto mebo a rider na nani age mebo awia so bo a
na nkutozo ɛdɛn ɛwura ho dan pɛsɛ meka nyinaa sɛ nipa tasani bi a wotie yɛn afutu sɛm de yɛde bɛma wo ne tie baabi abrabɔ na kodu biara no ebia na ɔpɛ brɛ nti yɛmfa wo nyɛ hwee baabi abrabɔ na kodu biara na nsuto brɛ yɛmfa wo nyɛ hwee ba sɛ nsuo ɛwee na fam yɛ dry ɛna okuani kɔ afuom ɛna ɔpɛ sɛ ɔsogya ne ma ɔde bɔ na mpɛseɛ bi di wayɛ wɔnyɛ gya to otwa n'ani no ɛbɛrɛ na nsuo totɔ na saa adifo kyɛ no na ɛda hɔ no ɔfa no nyɛ hwee no afei no ɛno nim sɛ ɔpɛ si a yɛpɔnepɔne ho a na yɛde egu egya no mfimfini wɔmfa nguwa nsɔ da asɛm a meka obi wakɔ afuom bi anim deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wɔmfa nguwa nsɔ da eti ayɛ wese saa na adry no wɔn pɔnepɔne sɛ ɛnɔm de egu gya no mfimfini eti sɛ wɔmfa crazy nkura ngumu a wopa manchi soso mu a na ayɛ dɛ eti saa that means ɛhɔ no ɛso aba mfa soɔ migyina hɔ ma nipa dasani a wosusu sɛ wayɛ kwa wonyɛ kwa ɛyɛ mmerɛ na wotaa mo bɛso na nsunyɛ nti wanhwɛ yi a na saa na nyankopɔn yɛ ne berɛ yɛn nyinaa no ɔfosuo yɛka nɔɔma bi a baabi a ne yɛfiri ne baabi a nnɛ sɛbe ɛnyɛ yie kora yɛbɛka kyerɛ sɛ yɛyie ɛwɔ kwan bi so enti mede deɛ mpɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ woayɛ difɔkyeɛ sɛ sɛbe nsuo totɔ ne ɛmfa anyɛ wea meka kyɛ opirin ɔpɛ bɛsi ama so aba mfa soɔ meda ase okay the news is uncle bozo rali nyankopon nhyira wo ene wafutu sɛ ma ɔde aba nnɛ enim sɛ yɛ nuanom ɛwɔ fie benya bibi bebree ɛna afiri mu Sompa wɔsɛ ɔpɛ bi asi ɛna fam ayɛ dena nsuo bɛtɔ ama fam ayɛ mmerɛ Joseph Mensa nwumi ɛdɛ na kasa tire nipa ahodoɔ bebree abusua bi a wofiri mu monko a mo maame side ne deɛ nso bɛba mfa so akyerɛ yi aba amokɔtwe canopies bonzi afrɛ deɛ mfu ama na wai ɔmo anko ma sesa we nyina ɔmo yi apata nyina nsisi yie na maame akya aba na kan na ato so bi ko fra America beduru saa ne asɛte mo family no ɛna ofosu ogina asɛm no so de ka kyerɛ sɛ nka akyi wo de kɔso twe canopy na ɛtam wo kam yɛntimi nyina wani mu nka nkyerɛ obiem akɔ awaleyem woyɛ bibia sɛ bɛkipu awareɛ no nanso yɛmpɛ sɛ onya anigye aketewa bi wɔ awareɛ ase nkumafoɔ de ɔmoyɛ ɛsew ansew nom de ɔmoyɛ yɛka kyerɛ sɛ nka akyi kɔ so yɛ ne awoyɛ na mmoa ba mu mu mɛnsa wakyi na afei no wani mu nyam hyɛ bɛba nka akyi ɛwɔ adwuma mu nka akyi wotra wo bɛsi biaa bato na ɔtan ne nyinaa gu soɔ nka akyi ma abontɔ yɛ mu nyame a ɔdane wiem nyame a surprise nipa abrabɔ no one day probably unu no kure wo mu obamia unu ade titiri bi ekura yɛbɛhu mfaso a ɛwɔ wo soɔ nka akyi tobo nipa brewa brabom nipa won twetwede to bia to ni kɔhwe wɔ kyɛ na busa sɛ na me kura me ba wiase bɛyɛ edeni me nka saa akasa ni bia awurade nim ne adi ɔdo ba yɛ nka akyi ene ne mu ayɛ di no ene na obedi di akyerɛ wo dan obi ansa ene na wansi obi nneɛma a wunidi o ene na obi ansomo amoa ankwa amoa antiboto aduane wunya bi ni o ene na master bi trotro o ɛkyena bɛba na sika gu aboboa na hu sɛ de onsi nye no ode mi hu ye obi betu kan na akolodu niema pakini nyina sanu ama 10 pesos bi a sebe je ne fato ho ne ko etam kam wu betu kwan ama nkofo akogya sɛ de ɔsoma afoforo no saa na awurade be ma afoforo ayo enka achi da me ka sɛ so nipa wonto foma ye nka sole mfa nkyerɛw ni oda fom ne ka kyerɛ nso won sole de ansa ne nka sɛ awurade adua bi wo bi abrabom no na so ogina ba bi a yenim sɛ ensem fata ogina ba bi e firi sɛ ehonye na awurade tam na firi ho edi muaba mu ba bia wugina no fa akwa wa hwe ase muaba mu wudi sinkete na ka kyerɛ wo se be ye na dane se bo a unka ba bia wo no ada vozo si ete sa ne man kitinkiti we wa abrabɔ mu a ya ba mu ye nsu bebre ye nkyekye nsem mu nkyira foforo bebre ye be sinkete ne ahunu se nyame mmere so a obedane ne ma de ama ya abrabɔ be ya ye ntiase ne ye nisuo bebrebe no to da bi na ato ani kɔhwe aka nsu mu a na obuza se ntimi nsu mi be ye bi ni ohwe namfo ano om namba bi obi prot wo ba bi obi asifie aduru na wo cheke se kwota prot kura woni bia na wo buza ahwo se ndie be ye ni se ya na ebe kɔ no wo cheke se wo de ba wi ase ana wo de ba wi ase na ahwe kakere kura wa unu se ade yi ndie ba fa nie gofo suku om ma de da mu ntimi ba betima ko suku yi bi nie but ende wo futuo ne se yenka nche ne otifie ni se nka achi e danse bo a ene ma be dan fozo abrotia
Oforisuo bema me na sena yenche yetiefo ne yahwefo nyina na enkechi ebeye yie eduampo awo na wani da so se ebesa afefe bie mu de a na wo nipa da sene anyankopon anwene wo no wonwene wo ho ese obem akwa akoto ama ne eso chen wo mu na da bia ya na meka ma asem bi se nyankopon se omaye kwa ahokyere bi mu a eya na wode yen ekosie sometimes nyankopon ma kwan ma enema kotote wo kwan mu a enka yenim de enka behia anase de enka besi wo ya kwan enti de besi wo asase so anase ewiase mu asetena mu bia no wose ye de aseda ema okese no efise onimade kodi enti a wo ye saade no nyankopon wo na ya na odwene ne ma ho se ya ye nipa kra bible se ye mfa owo anase bo ema ye ma se ye aduane a how much more say nyankopon no won hwe ye so eya na wiase abrabon sometimes nyankopon ma wo situation bi mu se be ya wo free mu obenya adesua de bi e de free mu na timi aboa wo wanya bi e de akyerɛkyerɛ enkyirima na wa abrabon so atimi asi wonye baabi a wo bi wo sesie e bi a wo da ho kyerɛ mu obi wo ho a eka mmene no eye ne sa onko kana no adura na sa onko hye ne hohoma obi wo ho a ne betete no de bi e ka problems en wo de bre no wa breye wa brabom oba bi tia wade ase eye ne se onko no maduro ho fi se ebi wo wa ye tradition ye culture no emma ye ho kwan se wase agai bema no enso no ankasa hu se otigem ya nsana magu ne ho anopa wia ne anwumre enso hwan ne de jefo ye ka kire obi a wawie suku ache nanso wunya adwuma nye wa wo ye adwuma wo fefe kama wo si so te sen hwren wo fefe nanso wo bo ho mode hyehye ya wa abrabom no ene adwiregu aye wo sa abrabo na pem Bible ne se bema ho no behwe asem prenso enso obesa sore emprenso de wo hia ne se obekentire ho Bible se okentire ho a obeyi nkonua no e de afiri wo kon mu eti ye ka kire wo bia se baabi a wo sesia no fa ne sa wo ye krama ba ya wo te ase oho onfa so siri jata ya wono so waka baabi anase wawuo emu ho abomfie anya gidie wa awurade mu ne ka kire ho se ebeye yie wase enkwa ene wawuo we no e wotekyerema so Bible se de ebekyekyere no wasase so asenom no wakyekye no wosoro asem bi ebepie de afiri enum aba no eno ene beye adwumenti no yen kan sempama ye ho yen kan kyere ho se beye yie aka echi de na so no enhye danka echi pi nyakopon wase dako eye nani so mfiapem enfiapem so ene nani so dako eye ose abrabo na pem eye ose ne ema asie wie ye ka kyo se ene ema besesa ama enna ye kase no ebre bi beba wan kasa wo the next situation na wo mu no ebe yesere na wasa de aye afutu aka kire obi ntofo so enkechi ebe ye yie entisi abotre fire mpaibo ne bo ho so bibia mu wa abrabom na asetena no ebe sa akwa anim obiem e de ama me da ase anu ti odofo sinkete ne bo ho so na se watofo mu a ne no kire se eno anu no obesore na foforo so behun ama nyankopon animonyam adedi 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Oforisuo beme ye media me tunkrana pranzo nana one bakope Oforisuo beme na nyime masa no be jafo nyina na ma tia me papa edi for kabana me fasa kwanya so ma tia okay na ane so nkunan dia na so me kakakra ka mo de no ho se presi ama famo de na senso to na se efan be mre dia obi abrabom so se si ame no kasai me de no nso no to awa na abrabom on kan hu se prensu betinyasi on kan hu se prensu betinyasi ngi odidi a onjabi na epesi an wantere no tembi nipa ya pese ye ko famo abrabom a ye nya nipa mo mo se yenkunan nanso tenis kadi a ye mpesi nipa tuafo ndi esia obi a nsuo to na abrabom a okwa adwuma wonya sika onye bibia eyeye no Oforisuo be ma ne me de kawo de no se on kai se epe nsu betimasi wona abrabom to odidi a okay hello Konfei ye
Yay! Ahiri. Lele. Ijatiato. Ijadam. Over. Hey, how fast is that? I ain't coming here from. Okay. Pasiada we ya. Ijadam ko kisi asam skumo. Ene mi am da papa basha. Papa papa na tesu bi anim. Na mami nche wa bega for fu papa mrasa mraso. Bishop Lumba ene o henry so mi se mo mo ya. On tuma katiam. Mini je ake di neta. On tuma katiam. Ova. Open SEO and change better. Of the told you said, Nipa be some more of a big command do. Maybe I make me say, I did not quite Yaw Brabum sofa. What's all now, now was there, my means I get only one see that with him. Now, of our question, you have said, and then the idea that young some queen that used to be made into him. Amen. Okay, hello, baby, I'm free with you. I'm a chef from Alice, because I feel like the mother. Auntie Alice, what are my you? And you made him if Mama Makai Maria wisdom. Maria wisdom. I'm a radio between maybe name of the thing. They say, but that madam saying, couple of them and then back. Yes, I get in here. The chain in my story. I feel sure at the time them in a man, then there at the atom. In fact, I made you be my man, and I made Diane. I'm a castle to dance young. Okay, hello. Hello. Would you baby out free? I was here because I free takwa yentio. Maybe I have some normal kind. They are causing Yentio pa, mentia TV no. I saw feeding Besaba, would it? You need come off phone. Oh. Hello. Yeah, what's up? Yeah. How are you? Ya Joe so deep, baby, I can say free. Maybe I need a joke to me every for about make a free offense. Every for by you. Also, and I must say, any of you don't want to my Sompa. I said, your man, Casano, Cassi, you are poor, and that's what say channel swap, and that's how I say. Also, I make us say, it will be dynamic with a taxi. You just told me, man, say. I'm on Papa, and call Swao, Yamimu, engineer thinking. And then Yamia and Madame next 12 rooms. Yeah, I know, Semama, Bamuya, entry massa, but in there a day, Nikasi a day, when I'm saying a day, I mean. No, okay. Hello. Baby, I'm free with you. Without all your family, then you come one because I say I see. Yentio, or Papa. Nipa so, listen, make away the million finances. Don't you know if you don't find money, blah. That's like yes, you will me to our diet. Sompa FM. The next say, you may ain't Silano. I mention a son in the Jumano or Fremen, and in your time, Mano. Like the money there when you build, and go for so on your papa, you need to buy only lances, and then some big delay. It's in a minute, and a woman on check the cocoa, and many and intimate. None of one connect to you, Madame. Oh, Obenya Jumani behind. Hello, also good evening. My Joe so about power, baby, are free. Pastor me the Florence, my castle, Sokoba and pay you. About paying you. My castle, mammy, was so I come at 7 in a mammy at the pyramid to the name of I see a cocato, Mr. Almost a mammy, my Jawa, the bear may show one or work or so, but me and my edit. Yeah, my bush, your father, family soon were there. Or shall I send you another year? Jumadia family, and no Baba, for no Baba, go to you. Or to me, a pam, Banamana, or near on Quan Bano. Oh. First, you come up for the fan number, or come up for near Asem Mpe Nipa, more fan number. No, it's your area to a mama for Mabusum in your short attempts to get on a baron or Pino or Cock. And Catchy, Bibia Beckama. Jinasuka Krawate. To the never month.
Oh, me rahu. Okay, yeah, for last call. Okay, hello. My Joe, so Penny Ben, I'm the next I say. And then Kwan about my promise, I can. That's who I am in Yamaya, and catchy when I no catchy. Wow. It was another Sompa program. We did not really, Mr. Babagana, Mr. Chabagana, I don't like it. Now, the Minister Catchy, and other things. Yametia say, coming to this BRC. Our churches is here, but for me, Tamiaka can think about office. Because so far, me banana, me baby. Ebeman, your mad Danny. Okay, Yafa number, you bidding come, huh? And your different enina ABC. You will be a catcher Santamine, you will be a Ghana mine. Tia. Yashani Tabita Clinic, Entering Como, Sima Duso, Embra CCC, na Yentua, Yujuma Dienso. Doctor Mema Kwaba. Yeja. Bibia Boko, dear. Yamia do Boko, Pacho now swear. Come pa. Tabita, me besha me ho. Et me mammy, I'm churum betaki brunya, manunu munu nibi. Bibia kama, my baby mujani at the ade. Enti Tabita, the Juma de Mubobi. And I won't face so. Medasi. One face. So, when I'm bright. Crofobi be how. Doctor Wadauroma, Tabita Clinic, as we had to say. Bibia koso fine. Bibia eshinyankopon sa. Ye be yen chai side. Nanso so for mo ben na no mudi dance ye. Still ye open ye train say nipa bebre na so ebeba. Tabita said you see kan mo e kotofoforo amodan suo mu. To amantem so say no mo ya asena di kanfo. Nya sa na pesa. Na dwumadie no be dwumadie be ne be na mo ya emanwo modan so amanfo atuagu musuo yi. Yo Tabita clinic de ye hwe yare bibre. Ana say yare na so yare ayedimu tintimu pa ye prostate any diabetes. Enti se wo honom na se wako hospital kesim ana orthodox hospital ni akacho so sugar was so yama mrofo nyo ibi wo de treat ya still a sugar na nko form a wo de Tabita na be so ye hwe ye ma sugar na ba form na science and sense wo honom se ne na ase atatai ana ho hyehye no wo mo se ne na ase titriti ne nsa sanya many nine complications of diabetes and signs and symptoms of diabetes so oba ya so ya be boa ni aye labs ya hwehwe omojam ni ama wadura betima iden abo ama diabetes na ba form ye san so prostate ya rebi edi memenya pa na de etia ni se wunya prostate conditioner etimi ha wo besora homachi adwon so bebre bema ankasa de nka woda eni se wo sorry bro 3 times adwon so ti se wo honom na se wo sorry wo da nwumre na wo sorry more than 3 times na wo dwon so a na is a problem wo ho say bia wo sorry kra to aso mienu miensa there is a problem normally na omomodwon so bebre no eye either diabetes and as a prostate enti no sa no oba ya so ye be hwe na labs ni ahwem ni ahwe adekode potia e ma o prostate na yekese ni eye fro ni omodwo so ma ho atọ. Tabita clinic wo fine me pa cho ye wo sofulai alignment so woni sofulai alignment a usi sofulai a also peka e ko santase na se patase utinemu a no aka che meeting ni so obesi alignment osiwu a ye okwan ho pe obisi obi around bi obeche Tabita clinic ye for man ntudwa e bia no bitikam obisi from yo your telephone number ye 0260 19 62 19 Tabita yesan wo branch ba kon e wa Accra enti so obi tie bi na so ni mu bi owo enkran an ho fana na say problems be bre e wo no so health wise now upper clinic bi ebebo na onko Tabita clinic ye wo Madina Firestone Footbridge o friend number na o me direct so okay panipa ya twetwe komwe ye keka ko brunyem e wo sa amanfo be so mo yade na sese no ye nkote drobra haban Tabita musika sem so bi beba ho sika sem te say mo musika sem de se health mu de untimi ana untimi sheda mobo fi say ye treat conditions bebre ina conditions bi aso ni adura obeto
ɛna woba o say the symptoms a wobɛka kyerɛ me no ɛno so na mɛhwɛ ama wayɛ labs obu wɔ hɔ no mo a ɔsɛ doctor ɔfrɛ doctor me face ka sɛn na mmra obo scan ma na ebi weba na ne complaints no dɔɔso so ho nti ɛsa na sɛ wodi nipa kɔ ne hwamɔ nti wodi ebra Wednesdays cry ye free screening free screening no me sɛ me kyerɛkyerɛ mu yie ɛyɛ prostate scan ɛne ɛyɛ ɛma mɛma na afei so ma no so ya wɔ mo nsa no anaasɛ ya check your blood sugar nti Wednesday say oba ye hwɛ ma ona problem ho no ma ne obedi nkɔmɔ sɛ obetimi aye treatment a ye be hwɛ untimi so ano akɔbɔbɔ ho no ayede na waba na kyɛ sɛ wukua da bia me pa twɔn mo hwɛ sɛ mema prostate no bɛhwɛ na mo hwɛ ho nyoma aka me pa twɔn na wɔ ema no so ema no problem bia bebia ebe normally ana bebe na the fibroid na eba o the fibroid ba ebetimi ahwɛ ne aboa wo na de ɛkyɛ ne sɛ yen tabita for unlike different herbal clinics oba no mo ye wo scan no fibroid no ye wo mu sizes size bi ho no mo a adwoni ntimi nhrenke enti uba na etwa wo scan ne ehwe na size no so na o say ye surgical intervention e koyi for e be ka no kre na iden a kyerɛw ye nti say other herbal clinics e be ji usika edi ne ama wo duro na entimi mmoa enti uba ye be your labs e be twa wo scan ne ahwe say fibroid no eso to the extent ye entimi fa adwoni nhrenke a ne ama akɔ hospital for no akoye surgery na che se shrink no ma na mmoa sa mmoa na che se entumi ani ma no dem sa na de do opeso wo bia betumi awo sa edru tabita mo de edru be na sayade pacho bidru ine de sayare habadru nko a pacho ani ya de sayade bidru nko a ine de sayare na se na ma me bi ni mi din komo se tabita de se diabetes nko ade a omotenete Uka say na mama atwen kusi so tabita diabetes say na musi ebo amanfo well diabetes no ade ne say oba ye be running labs normally omo ta ba ne pa ye omo diabetes na ton omo so wa che omo nom orthodox medications no bebre enti ma sugar ne nyeden emma form enti ba ye be labs ni anhwe sugar ne rate e wo mojam said the diabetes etie no en camera ho no ma ka metimi a chechim kakra so bi a emre ye pem ko yanim mpacho you diabetes na ne say o sugar adults mo mojam won say udi aduane bia especially carbohydrate food edani sugar na akọ mojam akọ mojam so a ye free bibi pancreas na wo liver na say nti o say pancreas no secrete insulin na ko sugar ni free mojam ti sugar no eni set na mojam che nti obu ho no mo a pancreas no there is some defect bi and say insulin no entimi nya adwuma tina fa sugar na tina ne mojam ayden ache enti esa no ba ye be ma wadru be sugar ni na efiri mojam sugar ne tina mojam cha there are so lot of causes and say symptoms by edeba also obu ho no mo a sugar tina mu ache na kofa hypertension abre no na koma ho no mo se na koma no ebo ne ketiri obu ho no mo a nani won say sugar na tina mojani mu ache nti na ma ne blood vessels no aye ketekete anase asay no nti bebi wo se mojadi afiri sane mojani ntimi nko ne nase mojani ntimi ni afiri sane ene ne nerves no won say se yakopon say nerves bia no blood na supply nerves no nti bebi nerves wo bia no blood supply wo honum na say esisi na mojani ntimi ni afiri sane pe nerves no so touchima mo so bu no so ne na ase hye no ne na ase ase ya soja gu ho ne sanyama ni na signs and symptoms of diabetes ye obi a friend 3 P's na 3 P's no obi o diabetes bia no o fa sa 3 P's ni obi no obenya one of the P's obi obenya 2 and ase 3 ni na first thing ne polyuria obi no mo nya diabetes na obedwon so saa obi o timbo se doctor na se me dwon so pa o two things sa o dwon so bebre a is either diabetes and answer prostate. My main kind difference kakra. The difference between prostate Johnson and diabetes Johnson is prostate there no. Nipa no Johnson de no. Okwa ontimi Johnson back to where bi na say jai. To okotena se na Johnson aye den asan de bi. By diabetes then the okotena. So you say doctor na say dem no musuo pa o. Enti eno na be mo no musuo bebre. E na face udidi a men obi on say doctor me di a ohwa em say me say ni di biom. These are some classical signs and symptoms so we feel now team sisi ana so we famu a what the Tabita clinic near ma odru near fan treating ma. Okay abrotia Ofoso be ma doctor kasapina kakra me de ka ho ne say
Wobata Beta Clinic Sofolai alignment in share ni mu hope ya wo patase kwantempo ne so a ye di dwuma wo hopa na ye kase ye babia ye bia ya sabia ama doctor fo ne nurse fo ate anim bia ma yen ye no kra no ye part say ye nya ya resa na wo de ye number 1 ye was serene environment hospital bi wo ho abekọ fo so da bia meka ye jimi nua bi to aya sabia se mekoye no na se mfuturo kura dust e wo mpoma nanim ho ne ade ya sa so fine ye mfuturo sa wo so na enye nika obefiri ho no ne wasafa ya de foforo nte no Tabita Clinic ehwote ehwa ye kama wo munyina anim te kama na wo ba no so no ye ka cho sa yade bi e wo wiase ya e wodin ebi ete se de doctor abobo so esichire yade ene hepatitis yade so no wonsa Ghana Health Service wo mu de ababon ten se enyale wo be se duosia ye kum ni papa wo Ghana ha se no no e yade hepatitis se ka ho eno te wo de ne ye A B C D E amesro emfa nko watre baabi ne anje usikani eno ane se wo Tabita Clinic so for like alignment en hwe ni mu ho ni ya hwe watu yade na sede ama wo na ade ye nika wo mu ne se ye wo machines akuku dam ye no yade ye hwehwe mu laboratory test ahodo nyina da ye bi e wo scan service so no ye twa bi onje se oba ya no ni awe computer so papa ni aka se bia wo yade wo si wuti na ye oyente no ya moti yade do da bi nya sa na tie ye be hwe wo ni padue no hwe mo gyemu ni ehu ade kode airport the course brody ka se mo se the course ade krontia ama sa de na ba ne de duru aka na etu ase de afiri wonte no ye se Tabita de wo ba ye sie wo yade no e wa ya sabia ho ne de ayare samapa e de ama na de kofie na no abusua so akobom agimoni bro nye benfa yade nkonkoram nya sa ebe ha adwentie number no ne fra ye sesie e 0202 347 647 0202 347 647 and now 0260 19 62 19 0260 19 62 19 Ebrana so for so ye catch obi a wo kasem hawo e bi akonya nkwanhia bi bre bi atwam afe na aka ne ho obi wo ho e bi kra pa meka se no na enyini so ama ne kase ne mu yam ne ya wa wo de na buo wo na mabuo wo nkasa ba bi mu afriche anasa ato afre ho no e ye Tabita e na ye catch me so frɛ me ya takwa de ni sunya so no ya kachi ni bi okuma se de ochina ye atwa wo so beba fi se ochina chi ye wukuada ye free prostate and diabetes screening no fa wo hu hyem na ne dodo na na ekonse do all because say prostate no abetra won so wantimi anya baby pan consent no ama enne dodo na catheter so na ye de ahyo mema mo a wo mema to fom timomra na akonya na ba beda ho ama wa na wo so wafa so sebe ya wo nyale wa Tabita ye betimi atu ase ye se de ewuo no eno ye je no esa de esi nkwamu biemti ye din ene ye honam ese ye da ase okay Dr. Bibi Ketwa be so ana efri se Tabita mundu no yesi anu nam papa we se de menua ba kan pepepe ye se treaty ya rebiti se ulcer typhoid whether ninti na se nya etanya typhoid cases pa wo ye ho nti se wo obi a wo tadidi wa abonten a aya na wahwe yi se wo ho no so na muhu ni se uti pai wo anase wachi kasei eye wo ya anase sebi ukọ ejanan na wo se moja ne ade de achi a bra Tabita Clinic ebetimi ahwe oni aboa wo so okay doctor yebeda se ene sese mu afuti ase sa no me sure say mo beba ne atretene akyekere na amanfo so nam Tabita so no mo atom titi yebeda se ya ne Tabita Clinic empanifo na etwetwe nkomo no ama me ne wan say yade nipa benya so na ye yade eno ti Asem Mpe Nipa dwumadie so no ye hwe se yebeteten na yomo a omo etie ye ehwe ye no omo so ehun atom kama pa we ene dia santiman agiatum otentetu sabafo ye boye ntaba mu a ye nam soro ye sai enam fom me ka cho se Sompa sika promo no so eye adwuma Sompa sika promo orofo tie na wo pede atu botum ena nwumre eye Asem Mpe Nipa ena ma sika ede atu botum eye Sompa sika promotion ena me kamfo na me dia ma short code no eye *256*3# *256*3# ene ye be kɔ ne 10 times de be ya de obedi no ye no ebe twetwe nkomo e wo dwumadie we so eye 5 CD eno ti no code no na me de ama no dodo a wo betwa no eno ene be ma wo kwan na wadi kama
ɛyɛ Sompa sika promotion ɛna mekanfo na media ma yɛkɔ computer so dwadie emra sisia Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumasi Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi na yanko ayetini agise wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting biem 0598559802 edi e woso yeta 1 media branya bosome ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de modu dum ye no ye de ama ekuna na me say se ku na me say Sompa fadi amuye. Onye nkuku fushi muswa ko aso. Efi se je muye ye. Je se bi sija. Se ko se fi frakafo enyanka enibo. Omo wuni bie. Jone klase. Omo wuni bie. Yo bi bi fe. And so mo de afema mana proso. Everybody won shira mo. Bible si bi ohu platform. Everybody go be shira. Se mo ku platform. Everybody shira mo anu kese apapam so be mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwa so a yebeji mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo amunnim Sompa achede 2023 abusuafo yafa ye ho hyem na propose prepare obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu petiti. Number 2, I answered the gas station. The free screening. I thank for that. Free screening also. Yeah, Sa ebano ebibidro ayaresa ewo manka ne mu ene ebibre mu aman mu a de omanfo nyina agiatum eye Dank Natural Healthcare Complex. Dank Natural Healthcare Complex eye asoye a ye de ebibidro etu yade ase. Sa ye nipadua mu yade ene mu sa yade anasa yade bi a aye koranko na wode akina wonya anu aduro no yese fabra ya hweye na ye ntoase emfama wo ye wo pechi number 2 Seawater the Junction for taxi nekasa wo ba Dank Natural Healthcare Complex sa wo achichi na wo ba so a amane haw enam se wa pomudinti yesiesie baby kama se beda na je ayaresa Dank Natural Healthcare Complex ahotofi. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo na ihia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ana mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka na eda wo so
yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri onsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega Brakasa ya duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hiye pa enye brakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kowunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ anim yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ya brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako fraduane anopa ne enumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to King's Walk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder eye aduane san ye aduro FD ahwehwe sankratoe mu agiatum Osei Aboagye na me se baby ate ko fa baby ye twebia na ya diani ado e o sa baby awon fe mo ya nu bi na ye mo komo ni epe me ma komo na abo ni ni ede àwọn ọ̀fẹ́ aha ẹ̀kọ́ sí. Bàbá lọ́sìn dìrẹ́ bitters lọ. Lọ́sìn dìrẹ́ bitters. Ẹ̀mẹ́ wọn sàn wọn. Lọ́sìn dìrẹ́ bitters wà á. Ó ṣí ìmọ̀ ẹ̀ náà yẹn lọ. Lọ́sìn dìrẹ́ bitters. Fẹ́ẹ̀tìrà. Cheers to Lọ́sìn dìrẹ́ bitters. Say. Nyansem, one time many power when you feel much, and says up in for me. FDA, I did you drink November to remember. So we have food for thought near November. And your faith anniversary and the Liberty Conference. November edition. Ultimate new free. Oh my ya edu watching. And we April. On Yamia Manitumi. Our food for thought to 14. Some November. Liberty Conference. Epe pass on Yamini Mwadini. And Fishem. Samoa Yakasa. Yifri Yohani Edi. Siet Yolubako. Chichemusia. Revelation chapter 21. Verse 6. Osei. It is down. Jimadiana Babasu Kuma. Jubilee Park. And no pan what you pepe. 25th November. I am in Atu Ora SK Ora Kwakujes F. Gray Sandy Asari and a resident minister Kwame Jeto Pato Tum Amanyame Uko Otifia the metaphor 25th November Liberty Conference na Onyankro Pontry as the Gusach Kankania or Danis Obish no Bekach now say it is done. Oh glory. Okay, dear Santimanya Jatumane Sompa Asem Mpe Nipa ba for ya boy and tabem na baby ye be kwa kosie no eye Sompa chede. Orofo tutu no na afra se wodi ebiba ye Nyankopon ebi aprobi ede ama womu. Tutu no a na wotre won kwabam na enyanka ene makunafo adagem okata so wabra wode ntuma baaye. Adanse tutu no na manfo edi se enam Sompa achede sunti kura no wonya yefunu ede awoba anuti wodofo se wo ye papa yu yem ye papa ya do ye manen kanwa koma na Nyankopon emfa so emie biepunu bi emu ato emfa ma wo afra se dodo no na edi adanse na Sompa achede no afi wei wodofo mu ne esu kire mo ye nisuo ebeba se ye de entuma ema makurafo akata omoda gyaso emo side ni ti tomatoes no enkoda nyanka yemfa binsi so na bronya bre omuntumi enidi na omonsere enwu omafuru so ni nyina bewiem dia eyemo na mobeboa orofo ekokoba no sa na se yentade bi ena mpaboa bi na beba ne de beba nkoda nyanka ya mesre se enye de wahya ama no watumu de mesrewo anu tinam di kaka kiro se wo ye papa ye mane ntimi wo ye mane kanwa koma
eno ena tarawa media Sompa kumase ya fa ato ye ho se eye Sompa chede afra se omanfo hu ema kunafo a omo begina abrose yase ye twiro din 1st November ekura no na nya asem ketwa eno ti wodofo se ye betumi atwiro din ni bia ka ho a ni nyina ejina moso wei ene Sompa chede no orofo enti se eye sika fam ena apese wo de bebo adwumadie ya momo number no eye 0598 559802 0598 559802 edi beba tarawa media anase Blessed Foster orofo fa bibra na yemfa emwa enkoda nyankai ene emakurafo a sebia ku sebia nyado omunya ntoma emfemfra ene womanfo adi biba ye nyina wo fro abrosei sister bia wode emo ehihiem 5 no one bag no na obi kwa akogene nam se da bi mane fa frosters no wa bra wo frosters na wo bri nyina no na opunu bia emu ato no na mbre no so na yakopon abie pro na ma eno ti se unyamfa bi ma ya enkachi said na futu sem na koye no yemfa bi mra ne yemfa moa nkoda nyanka ene ema kunafo eno ti momo number no 0598 559802 0598 559802 na yemfa moa nkoda enyanka said ye beya bronya bri ombetumi adidi agu Oforisuo na wo atumi asere omono samoa Oforisuo we de tiawa me gidi ese we de obi anim dada omo a ye hwe wo mu tete no atimodenfo no eno ma bi amoa wo mu ana ene current one woni obi tifie sebin pedwasa wonim se ni no faase bi ana se ne ba bi one na tia ho kire pa emoa na ne nipa nim ba se se Nyankopon adaroma Sompa chede no wo mu a eno ma bi akoyi amanti amenne wo hwe ne omanfo mo frosoro ha makase maamefo nkwado mo fo edumre bi aya na omo bre ya na bre mo bonso se mefo bepo no akoke na ho short ya se enti yesre we ya de a we nya yese ene ye ka kire mo abie kwan da ho bo modern na de be so owurade ehwe wo de fabra o se wo hwe ye friend say ai adoya ye ma nipa Oforisuo ese bunyanko an na ya doye o sa wo hwe a bunyanko an na ye ka se wo de akunafo emobrohufo ne ade enu ti se sa akwanya wo ya beto wa emma wo su mpa ho da wo debi emma wo su mpa ho da pomodin do de bebebe ne mum de na wo ka no Oforisuo bu wa wo be cha de a ya na edumre bi ho no a ya na mu ya wo behwe enoma e be sa so ne nyina kogu sa be bola ade bi woni nkoyie wo de fade no a wo de ba no wo de fa be so urade re wo se mu nsomre na wo de fa be so ne re se urade afode a me boy sanete nti wo de ba na yehu se adi ka kasa de se de eni kwase wo de ba wan kasa no wo ko fa ntozi ase be sei na mu wa hwe de wadi ame bia kana egufie ne re sardine so de fabra fabra wo de ba beje ya da wase se na kwa ma menchia kuku ajando ono abra last year Sompa chede no ma menu ayabo ama ayabo se sardine no se sardine so kuku ape hono pa opesa onde nanum kuku nanum ofalumba Oforisuo radio samsu nipa ye de bokwan ma no ni pie nipa titire ni enti adoya ankasa no se ye nka bebi nkyire wokora ni obo wo no abo kokko to nipa bi a pese radio surprise wo afoforo animu no mfa adoye ni agro ana de bokwan ma nipa ende di nipa na mosisi ye ende tu nipa nsem ende pegya nipa firim futum de ni sibotan so ndu yo nipa na ba chasefo asase so ma adoye mpa wutiri so that's the reason why enti ye nyankofo mani afreji na traffic. That's the reason why intia odi okunu da so tias no obi kuna wu inti my enso wani ye bibi mi ehunu se so wona wo da condition nim ne ye de bank be ye ofe obi eni sa condition ni bi won de na kwan ko ni ye okunu ni kunu kura si ne boso obe ye sa de oba ne be ko obi won ne yere so okusisi ado ye ni na fansi ne yere peso ye bi no ne na ko o yes sir insha na awrade apagya no no se no de ama because ohunu se wunya wa ammo afoforo ye besiro nipa bia so wonsini tirimu pona afia doye ne de omon surprise o mane muna dwene ntiase yeso
but all one year maybe no freezer I would them man open baby dear go for bola men fancy her don't go through the near mom of the bed channel a near a chokune them unya space unim sa de ne nye no head up na any obana bag no watuma oboze wuhira no kosa obebiem no obadwu nhira enye fine e be sere so freezer aburo so afa bola ade a ye nyina ye kokuo mu ade ba twedi ampodi ohu memfa me ya agro se me de kwache Sompa fo mde mu mbiem sese da no no mu behunu na afa utifie unnim sa ade a de ba ye de ma wan ka enye wo de ko ba ne sa na no osoro na enya nti ye hunu ne ye na ehu nhire ntimi ntena ya boboa no okay abrotia ofo so be ma enwomoma no aduonum nsensa so num 55 no kansen bi wasemo mu aboa ma hotefo ano ema me wona wona ma forebo so ene me wo apam se wo bo afode a ema wunya nyankopon entem covenant bi ebeda mo ntem na nyankopon so no fo so be obi oni ni benya apam bia no me ka cho wo ye nhira na me ankasa no me say testimonies no me ka ho bi omudi adanse no I have a testimony on giving say wo ma anasa wo ba afode me say obi a wo ha obi a afi sempo no wabusuafo de why wo dwan anasa wo de why nantwie wo de why aponche so obetwa wo mene e de adibronya ya mesro wo social security I know bambo kese pa wo hwehwe no mesro fire for rebo efa Sompa chede edwumedi aye die so na hwede nyankopon be ya ma wona watu amrade ama wo kra no nyankopon be wo wankasa watiko na wakwa akoto madi ama wono mo pam ho apambone wono mo sigyan ye bone de fa ho abaifuo ne sa ho bone na edura na dwuna de wada na omuso so ekọ ho aginasie etu so apam na se wutiri so apam mo pam wo so no ye ka cha se be bo afode ni bi firi wo yam nyina na ebo afode kakra bi ekita wo bia no ensa fabla beka ye de no na ye nkyem fa makunafo na ye fa nkyem ma oni biefo nyankopon se na ni ku wo no mo enti wo ya ma wo no no wo ye de amasafo awurade obi ani wo ma awurade bibia wan hye na nemu enti bra na so wo de kakra no fa beka ye de no ne enti me fa nkyɛ ofo so me se kumase anko ano 2 days pe na ye ka ye say ye tren nkofo din but ani pa ye nya wo no more than 3000 enti wo de na meka ye de no ho a ebe ye den enti ye say kakra bi ekita wo bia na fabra ebe fa beka ye de nyankopon be ye wadom obehye wanam mo na ade bia so obo ho mpa ya che no foso watimi e de anu ye de ama wonte no foso numbers na gu ye screen so nse wo ni tv no so a number obetimi e bia wo de ne ye sika fam entoma school bag ahodo bibia wo bia no 0598 55 9802 0598 55 9802 mobile money number no wo wa dance e bi so abetimi dia fa WhatsApp assign WhatsApp lines no de wo bia ne ma no so pese ye baba sesa free wa kache won so a ade a wo fra na se o ma ye message wo ho so ye beba ne baba sesa na bronya 21st ne yetimi ache e de ama ye nuanom yi. Okay, 0551931931 yekonye kopa dance di ba ku mienu bi won na fra sa onyankopon e kan wakoma wonya bi bae no de esi wo wabrabom no yeko na yekotie bi 0551931931 0551931931 0548931931 0548 na na yenkonko tia dance die wona afrase nyame dum so wo boaye na Sompa chede odi bi bae no de nyame aye ede ama wo mo. Hello, good evening. Pani pom te say nyame adum boye afrase Sompa chede odi bi bae no ede bae enesi wo abrabom. Oh, ja me die me sane la tani ya mana ya yubi na sane so nta ko afini enfani nti me sane go me ta me sane me tika ni ye ni na me nka bi apto na me nko pani jina baby ye wadansi die na de pa wote menka me se wonka yenti o me stay on me dia me sane tanti ya che oh etino last que me the moment I me sane ya le nko tin Yenti o.
me say like maybe it's me say for the last Sunday wrong and because me say maybe me say it's really not and up me see I think again na sanyana and but I'm saying once no you eti ya start ye ya wodo de nyamfa ma wo mokra na ezakra ya ba brabo ni mu no na sanya wo Sunday na wo yade no ye Osei na me na antika kra abo homi a tin so e wo ma dem yes me ti hospital e ti sa tie se de sa ho haw ni nyina afiri ho Wow. No okay, you better say. Hello. Udi baby free. Me need Kwame o me free Aboagye. Kwame yentio Sompa chede wa dance di. Me dey am tell me come ma say no ram pese me bi sa Asem kitu na say to di for kana me me bi sa na. Ai ya tie odi for ewo awia Sompa nkomo. Ye nyina ye adwuma baako enuti no woko transfer wo adwuma mpaya na transfer no ye Sompa nkomo yenti o hello Pacho good evening majo so mame Sompa chede mu adanse die Pacho me did ma abena me kase fry am free Pacho Sompa chede no bi anye na last year ya man say this year ya 23rd Naminyam na ya me say week membra na enye mo operation na ukuya na bibiya me say me nkoye Sompa chede ni bi me koye 20 cities and I'm born pay good say me kirenya me say ke Sompa ade be choma me koye na ukuya da yawada awo kan ma me wo yawada na wo fa me ba wow na fasika di ankan me stress obi anye bi na ye pa ya ma ke de me kasa me tempo ade be okay ya de we me say bi mbai date na me ye ne last year na me say date na me say ye na me nyankopo ani munyam okay hello good evening majo so baby free Sompa chede adanse die I from Comrade Fufu Masi. Yet you. Last year, me, I'm the maid any affair. I war. I may I don't know what is a young way or the Bana was on. This is my side, and what is the got me in the means of obeying. Mrs. Udiani. Okay. Ya for friend enyina ensia Sompa chede no anwanwade efiri mu ba no ya wo se wa hye ne Sompa chede no anwanwade efiri mu ba ya akese ya wo de wo ba no anya atrase ye kɔ no kukri mame bra wanim kakra ben kasamu no mame kama pa your ba pinfo mame your ba pinfo ya asem your ba pinfo mame trase wate on se ma abrowatia hwe no on trase kan de che na funu bosoro pa we akaka krabi ye wa wo mredru eno ye Sompa chede ya asem papa mame memo akwaba ja empom te say ya kasa de mame wate obapa ba cho o ho te say ya me adom o firi hin na baye mi firi amoa na place eno so on fine ewo o free eko Accra ewo amanim pacho aju na udin de say me din de amafusua pacho fusua wa fu bosoro wa fu na di say no me wona mans wona emu ani pacho na ye se free na eko nyina betimi awo pacho wo to akra na be fro ba no Sompa wate wo to a be fro Sompa go yi nshira ma me wakosam na se ya wo dia beda yen se yen ko moa ba jo mi wo mi krom na madam fu bi e kan be ma bi ma me wo amoa na plaso o ka sha ni se me ya de pa anti se o pe oba o ba bi o ya de nti o be ka me ama no
ɛna madam fo ne di tu manim na me se o mini bi nti se ono nso na me betra kama de a ye nyina fom dwuma no a ye ho ye fom dwuma amo na praso nso mo ye fom dwuma ɛna ode me number ma boy no na ode me kasa ɛna one ne na fofo me ensa ɛba ye ho ɛna omo ni me bedi nkoma na omo ka kye me se obeda na se mini bia no wahu se mini bia na me se o mini problem obeda won chama obeda me nchama de achi dana wo besra wo no so obeda na kokodro so ena oda e ma de achi na moto be fa no ko ena oni mi didi nkoma woni na da bom ana wo da he oh me dan na self contain me ma ne dan foforo ma ne dem nyo ne ne dan ba cho David ti wan anye hwe ba cho David ayenti o nti ade achiye no ena okra me so obekọ ena ofre moto na moto ne be fa no nti ahomache no afre me na ye ntam ye kama papa ofre me edi nkomo kama ena oka kye me se me mesra no nti me koye no me di be 1 week na efiera ne se efie ho no ye duadua aban nua ho nti se nipa ni ho no mo a na hwa ye basa nti se me ma bie mu a me meyi me niam na ope obi a onya obi a na odeda na han no ena me ka kire ube ma na aka kire me se minko yi me ne ma ne mra ena me koye na me dikin ni ma efiera no na che se watu kwa aware ya ne sa ba chan ena me koye na ja o ma me 7 million sa me van ton wele na ho me ton wele a ye beto kahuru akawulo enti me de be fa akawulo kumase abinchi o de be fa de akawulo e kumase me ba be 3 times se aduane amenu amani nti na me pese de bia me ameba enti me ba ya me benya customer no na ono ade mane me saniska na ode amane me saa na me ye ana nyinsen ko baaye na be ma no utukota no so no waye ho ade mpa cho da bi one ne so nwoye mpa cho da bi de one ne bawu ani mpa cha ye tie o enti me no ho anu maka kye nso onko huma busuafo ka kire me se be ma me madika utu dada be ma na obne me wo ye no ko huma busuafo ana anya saade ama me no aduane ma ne bi ma me nsi ne ma ne bi ana me se saade ne on ha da ama me na oba na me ti dam na me nko me baabi oso oni dan bi obe ha ama me nti me koka na ye ntokwa ne magyae ena ewo mu ana me san akoka biem na oka kire me se ono no ontimi nkoye me ho ade esesi a ontimi nkoye me ho ade esesi a ntimi pa menko me kurum na obefa me no na menti apakam me man skanzo so ne papa nso kwa na ka sa asem no be man no wose sei obefa me na menti apakam be man no nso so ono oniska me papa nso mpe ska bi man no akoye me ho ade afiwe ni 2 years Enfie mienu waboda pacha menyim nyina obo me oto aduane ma di menyim yi die menyim ye no kra de na ye menyim ye die enkrofo na mama aduane di na wose nyinse na yo no a ose ye ono anso onye awuradi oso wompe onye awuradi obesi ni dan na makonyim timi na mepe na nye one ne da ya nyinse ne bae menen na dai oso ompe me woni nchen kro de akora be kwa akoto bola so wose sei oso me woni nchen o de akora be kwa akoto bola so oba pa na be ma no unim na busuafo minim na busuafo ye ma de abekọ ho no na nsen menyam foforo na me ka kire no no ode ayi oblame semna me wo ho na obe ka kire me se mafu na di se me woni mi ni nkomo se ma me ka se menyam no oni mi ni nkomo ne me nya hwe aduane one na damfo bi di na oboa ne yire na no aduane no akodi bi nti ma nam so ma me ne yire ne na damfo no kwa akokon ye se ne ba na ye de sa de ne ye na be ne dana na odbra mi samna se me yefru na disen ana me se aden na me nka nkire no ana ode ma me se me mfa bi nse sra me yefru so hwa na de samna ne ma be ma no wukunu no pachan me mfa bi samna no de sra so no de sra so na kofa de na ba oba ya na o se me yefru na disen sa atam na me wo 4 months ana o se me nyi samna me mfa mo nsum na me mfa sra me yefru so na me mfa bi nsra me sisi echi enti me de ya na to anze o na me yam ya me ya
na me woji fo me de yeso sabi na ma me wo de yeso no o catch de no catch re we ma utumi de yeso o de ba na o se je ya baifo samna fa sra yefru si na fa sra wa chimi de agya menim se ada no de o ye papa me o ne me nkasa me nyim ye nyina o ne me nkasa nti me menim se o ye papa so me di bonsu na me yam nti na me ogidi fo oyire wo ho na me bompa ye gu so e na me no me ne gyaye me so me da sebe me nhwehwe ba shiti fita na kata me ho nti me da ho sa na ahomache me hu so odwa me ho me nim se bi o ne me beda me de oye me nyina still oba me ho a me fa me ho nka me no me nim so o ne me beda sa o hwe se semna na o de ma me na me de sasa me yafunu so emoja ba na nti o hwe ye emoja ma me hu so o funya me yafunu o miemia no o mia uyam ai o miemia ana me kam ana o jaa ya homache ana wa na bium no osolifa ne sekan ko da bi ma me to obu ase dia wo ye nurse fo ne doctor fo ne timi asa de no kunu no wo ya akwaji amanfo bi adwuma ye enti ana ahomache no ya na ono ya aka nyina no ota no beda ahomache onne me da ahomache no ta ba won tambia onne me da enti wo de semna na sra so na ahomache no wo ba no de na afu se bia na ono beda eno de wo fa ho nkame no me da me fa me minim se de me pesa me ye na se wo besisa enti time a wo be hwe se opa ba shiti no se no ye no se me da on so ba se we no de ntia me busa asa no we ne botai o de ba no se nyo no na ebeda na se no ye obodi nani na kohwe ho ana so ba pem for da me da ho se me da achire no no da ni mu nti me da ho se e na me face no nti odwa ma yi no hwe mase se moja ba nti moja ma na o me yefru no o miemia omia ye na yo ya na ya me anti me kam na no kan sai me kam no na o ja me no sole ye na de achi e wo mia o sa no antoa so anyo ye biem asem ade achi mom na ma ya se me ya kakra e na wo ye de wa ko bia ko twa scan de na da bi man ko so o ma miska ma me fa nko efiri ho ko no what do we from na kwacha doctor for say the course ni no mo hwe ma sa akoda nda so te ase me ko but me ko a o se o mo pese o mo de o mo eye mi bibi kra miniska efiri ho no unko twa scan bia efiri ho no de nan sen ha me ba ha na me ko twa bi me ko jin na me ko kire mu kire o me se miniska me tam nso aso enti o mu ntwa na o mu twa che me ti ti akoda ne ho den amusisa eti wankasa no wo ho a wote sa akola no ka ntene nka ba ko bi na chese ne ho de efiri wo ko no a ukunu hu se moja ama no ono ntem te sai saa na yetie one me nye fan o se o ansoma me se me nkonyem nti won fa me ho nti saa tama amenyem foforo ni nyina na afe ne paya ene amanwo aba me ko hyenwuram na me di bia na ma ba last de me ko hye di ya me fe nti me ye mmele ena me beda ho no me ne dan no porch kitu abi wo ho me beda ho nam ka che nse on fa me nko soro ho no hospital ye friend soro ho on fa me nko so okohwe bo oso okohwebo nti maami bi na etwam na me da ho kaja no omudi nsu obegu msu na omudi bisam manim e na omo hye matale foforo na omo sa menko nti me ko no kwan so na me san akotwa hweye e na obi hu mi na osi wo woni me na ya ofa ye fie na nim ekofu nti ode me be ko na ode me ko soro ho okofa moto na me misi na nim na ma tatwere ni se na ode me ko ye kura me ngita sika nti omo antwe me moja anhwe malaria do na omo de maame na papa no de me ba afi osan di moto ne de me ba afi na obisa am se me didi cotton fante dok no 3 cedi no to nchenam na otwi makosa ade je na twim na osi be ma no na me si be ma no onfa me nko no so okohwe bo nti otwi mako na otete me nchen se me nidi na me numaduro ene be ma ne ba na osi ade na oye sa me ye hoho na wa be fa me afri ba bia ba ne sesi abibi ya me a onye me ho ade abusuafo betimi aha no ade na oye sa ene osi wate wonye biu enso still me tuo me ne ma efia obi na ma me samra me kosa no ama me dem di bedwale ene bonkruwa na ma be yuso esa na ma san akọ na damfo no na nu aduane na wate asini
ho no wabedi enti ya na mso ma na danfo no menene nkasa fi se me koye ono na me fa nte se me papa me ka kire be man kwa so nkoye me ho ade aka kire me se ade na me fo su be man ne ho no mo elia no obi ana ne kunu ewowo ye ansa na okoye ne ho ade na ade na me fo so ne sa menyem ye nsoso a wonu aduane na odi asi be man ho na danfo no wone ne yila abedi ama me kakasaye no light ya odima be man o se wono ade watwam ensu a ye bula mesa no wohu mi se me ko nsuo na ape se kan ye kita na ne aye odi kwafo mu nyina odi akogina kwan so se o ma mi nsa nsuo ni bi na danfo no ne be man se ene me wo ho no ma nsuo kura mi nya bi light nsu ye twam na se be man ankasa giga ye se me nko ese sa me ne ma mi tv edito me bag so ma me bag ni dwae edum light no eyi firim ama me da o sa na wo ebe foro me na aja minim adeko oda hinsa na wo be foro mi dadam ho no na wo ademo da na tisai ya da na si wo ba ko pe ye tale dan esi wo ba ko pe na ni jale enti waka wo be foro akwatia ni bi na me hu so ne na me na ho se me be se me kete sa me ni hwe enti me bie pro ne to ho na me de han no asekete no o twa light ni musa anso a onda ho no akope kuromada maame na wo no wanka wo hu wo wonde wanka menti mi hu se bibi foro me na me petin senda me kwa abonte na me kwa pe manches na me de be so ye na me propro ntoma na me daso no mu na me hu se ye wo no so na akwatia ni bia se na nsuo tuto no se ye ho no ma enwura wo ho no na me ko fro obi na obi kun odofo yen ko Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube no Sompa TV abrahosem asefesem ye emema bi adwene na so obanyim oba wo se wonye abraho oba pantise si ame no kasei wo bosome nkumu na we wa masika akototo nyoma se wode kwa akwo skana de me ka said de we a otete me ya na wo bom na wo ye me ne me kura me ka sa me kwache enso ya na wo musa me ntana ho na menwo na wo nhwe me enso so atete ne doso na me ka che nse me ko enso wonko ha da ma me no me tidam na obefa me na mayi me ne ma freedom nti wonko ha da ma me o si ni sika nyina ya 11 ni sika nyina ya 11 yetio ni sika nyina ya 11 okay what the 10 koto ne mama me na me de wine no aye lole fe ko na me see you na okoto ono ankasa koto ne ma na me na odi wine be ma me se me fa nye lole fe me ko enso me nana ya be fa ne ko wasa ye dance so ye mienu me wo fati ba kum dadaada nti mi wo ho na me ha ada na me nana nso ti ba kum tie so pase ye de ne ma wo se on ha ada ma me na me na me wom ne ho no de on pese omudi mi mpamlo ensu okura me ko sa ensu na damfo no enu aduane ma ne bedi a me ko mo de me am ko kan enti ensu okura omudi sika agiram so omo ma me nsa nsu wayi ni light ya film be ma no kura light no no atimi yi film na jama ko kase na damfo no ho no odidi nti na damfo nsubu afu wayi ni light afrim ntimi nwu ho no me nana nso so me ofa be fa no ko wasa ne danso me ofa sese won ne yila betnam so ko krom kura unya baby na me papa nso sabe onye normal santi wabo onye normal sese asa oyare ti oyare sese o ti nwulam o papa pacha wabo na kura wo nwulam na oti wo on peso bebe nipa dabi onu ana peso tena wa na asa dai oyare kakra oyare oh na je so ko fie dia unya baby ana dabi okay mame pe ensuo binum na ye nhwe ne bema no antwetwe nkomo wate producer anwe na ye mfre bema no na asema na yire kan on fa no ye man 10 de frisa asem no emu odin pa 21st clinic sciatica expert odofo yen ko 21st clinic say sciatica nko ade a 21st clinic nkuto ene betumi atu sa sciatica yade na ase de aman eso osisi afasile mo na kokoma kosu na ase sa sciatica yade no ye pa odofo 21st clinic se men kan cho say yade bibire bia de free trinwa no kosu na ase 21st clinic ebesa e de aman diabetes and stroke no a yen ko 21st clinic ode bibidro ene sa yade ebibimem ade abaso body 21st clinic agye no anya asem ketwa laboratory ne scan ni fidia hudo pi ene odo obefam orofo ehwan overseas kumasia
One Alpha Radio no and a beho. Okwa ubehu 21st clinic ewo. Council quarters called Junction Obuase 21st clinic ubehu ho. Domain Market Accra. Sunyane Kranza Techiman 21st clinic was in Yemini. 0540311311 0540311311. Now 21st clinic as a man can say. Memory da edi animu ye. Na ema kunafo wo free screening e de ama wo mo se wo mo mra no mo mra mehwehwe wo yade na wo pe aduru emu mo nom na afi bia da wo yo afi we so no aduru ho eno nti annual video screening sa na 21st clinic se men kan tro eno nti ne branches e wo Ghana fa na nyina ema kunafo 21st clinic Dr. Blazer Foster say momra na free screening no won fa fidie no edoso mo no hwemo na wo mama dro free de keka ho de eno so eye makunafo mo ade cha wo de ebe mamo afiwe eno no 21st clinic say makunafo branches ni nyina 20 feet eye memory da no makunafo enko 21st clinic branches bia na free screening no makunafo wonye emfama wo mo 3A Aba Center or 3A Coco Capsules Coco Master Bedwa so yenko tu Coco na se yetu Coco na se dia 3A Aba Center ni nupa 3 Eco capsules anu bi ene di tu Coco na se ba bia Coco na poma wani so ayo wisi udware na ho na ma yo hini nyina 3 Eco capsules Coco Master ene di A2 ase Kolinaka ba dani e ba Mr. e ba Apidank 0546 107 107 0546 107 107 mizo drink and 5G meza or for bronya by a mizo and 5G meza and a yeto a de free gym near the Maya ho or for say one to mizo and 5G meza nibia waha if it's a bronya and no any DAD say what share mizo kaya edinama santimem ha na ye bo mizo hu dawuro na omanfo atu agusu a bronya wo mu frigi mu entia orofo mizo ene 5G meza na manija Daniel 21st kene katwa overseas okwa ubenya biato because supermarket abawa sisters wa post office anomanye ye kone koto mizo ene 5G meza bi mama Esther Outcome Royal Ventures Baptist University abuakwa ye koto mizo 5G meza orofo na Sachi Enterprise safo binchi one via pickup park no edin hwe animu ye friend Sachi wa homa trufo we so 0246 270221 0246 270221 no na Sachi ne mano kwa kuochi company limited that wa mantemu East Region yako kwa kuochi mizu 5G meza ibenya biato 0243 329414 0243 329414 kwa kuochi company limited ne ma enono KF Kinju Enterprise obapangwa brosa nim swame tasi rank hono ho anabu KF Kinju Enterprise yako tomizo 5G meza ebabo yepa odi for Samuel Prayer and Counseling Center ebiye brim akwankyere papa no akwankyere ja se yakọ odi for Samuel ho na se yapanakyere akoya manhia he bobo no Ajaba family house fie ho pe ho eno odi for Samuel ho akwankyere ja no akwankyere papa no se yesunsumu asempa de a wono ena Nyankopon ama no sunsumu aniwa odi for Samuel na mekanfo na de ama no ka anasa nimguase na mafo edigo court asema na spiritual marriage no have akwantusem awaresem aye bisi basa yanko odi for Samuel Prayer Counseling Center mention him bobo na Jaba family house 0504 588 454 0504 588-454 and 0578 405519 odi for Samuel Prayer and Counseling Center Ajaba family house ena yeko akwankyere papa ho Joy Cam Roofing Company Limited or for yanko boy dance ye Alozinc Self Lock IBR IBT Irota and Metal Trashing eno ene de kobo dance wo wa carpenter for wa kwaldare no wonim carpenter adwuma ne ye obepeja denim amadano ayefefe Tachiman obehu Joy Cam Roofing Company Limited Accra sunyane wa Kumasi Bogatanga Kazwa Tamale Joy Cam Roofing Company Limited wo won chance papa yemfa ye hankoda wo mo ne ye mo dinosaur 0540 125 816 0540 125 816 Joy Cam Roofing Company Limited your destination travel services ya kwantu seminar ya fankodano or for a connection may be ankojusi Kenny Debbie ya fankoda your destination travel services wano ena sabre womanfo pinua edano bro ni kromben enotimi emfa wonko USA na Canada na Germany na Australia na hey your destination travel services womo
ena sabre no wo mo aba wo mo boa Ghana fo na visa wo mo chima amanfo no enya asem keto akra bro nye ba ye ko Turkey ye ko China ko fanyoma your destination travel services ye ko akwansere bro nya bere ye ne abusuafo enko kakra wo honko ade your destination travel services obebo apa wo waso ko ma poni rural bank no ene di hwani mu oben cement seba clinic pe ye frɛ your destination travel services ewa homa 24 we so 0257 298 084 0257 298 084 and 0206 748767 your destination travel services and I make comfort na me de amount yen hwe ne ababa wa yen no atwetwe nkomo no yen no ekunu no enkonko kasa ya sefem sebapa Liberty Conference is here again. Yen call Liberty Conference o mahene yadubu ache Liberty Conference ba ye emfie enum ni eno ti Liberty Conference afi we no said ye omanfo pinu a ye wadwere se wo kobi no akobom paye di mpaye no agye kwansere every nyankopɔ ho na adom atuma ye amanfo edia no orofo Liberty Conference we de Jubilee Park and a Jumadie we odino na Jubilee Park and Roman hair soro no na wofa zongo police station Prempeh Assembly Hall no enche hope ho and a Jubilee Park ewo enunti sa 5th anniversary wodofo a new film if we said Assembly 3 point that's one no ewo Revelation 21 verses says it is done just say wayewi enya asem keto akra anyontofo akukudam ena ebeko Jumadie we ase Minister SK Frimpong obehunu ho kwaku Efe Greece, Sandy Asare, and so Ebeko Jumedi na say Minister Kwame Jedu and Nyom Twa Ebedi Etwago na wodofo omahene yadubu ache say bra na yemon paye eni paye na nyankopon animunyam wodi biama no wona bi emfa emanyamema efiri se nyankopon ukotinu a wodofo bibia ni ho a woya ebeye yenko na yene abrantie no enko twetwe enkomo ewo nhoma so se asemwa ne yire eken se yampa enko ade a abrante no eya asempa papa hello Sompa FM pani empom te sen agwazi belito bibia bako de ama fosu a ode no hello yes ama fosu a ode no Amen. Edia na esi woni ne ntem agwasi. Ento kwalo na mekun yiwo. Ose. Ento kwalo na mekun. Wo yire se efiri se wo fa afuro no se obema ni sika ko hospital na aduane diem nyina no ase wo yiwani odi obi edumfo no aduane anu akodi no ababa beda. Ade na se basa. Obwa entro obwa. Awasi woman is ka di say ni. Right. Woman is ka to aduane di say. Yeah, di say. Ai. Mencheni oji ebia. Wo say? Eso mencheni oji. What's it say? Agwasi sesi awan kasa wo we. Ba tu kwan o mi ko lipa. Na unim ba bia sesi wo yire wo. Awo ina na so mi aju ko ni kurum. Wo ko ni kurum na wo ko uja ne kwan. Ara me kasa mi mani da bi million. Agwasi sesi sika anenyo ma wode ekwo awoso no watoto ni nyina ama no. Hello? Yes. Menese. Enyoma beka sika no ho a wode ekwo akwo no enyoma no watoto ama no. Ara me ka se wo me to bi ma no. Ani wo sa ji la bi me ko le koto ni aka. Agwasi sesi a wo yire wo bo okwa adu se. Emre bi wo se awo no kra no afuro no nya wo dia nya okra na anyem no ne mpo kra no. Wakoto semre bi e dia man se won fa fefa na furu so. No fa bi fefa ni sisi achi ade anahoma che no o ba behwese moja bi etu no na nyinse na sai a agwase no wanu yie ne sai
I troll woody. Me, I troll woody. O yire ne wa ha me mana busa say entura ubehu. Ma me busa no bibi. Ti wa amla misamna say je abayifo samna. Me fansa sa me yafunu so wa amla misam me nyem ye wo ma misamna da. Me disama ba me ugu yin kana so kwele. Na sa minim samna ko me de sasa so na me yafunu ya me ya. Anto uni samla kwa o du ugu busa so bi wa yin tene. Uni sasa yin tene ba. Nyewa o. Agupo be chia ka mai o. Na me de mai odai. O wa ya me de. Am mai odai. Mai odai me ka sa me ba kra sa osu watu kwan. Mai odai anyankopon betua. Wa ma misamna. Ai bra wo ma che wa me yafunu so anhwe se yafunu na se ya na se nse wa anye. Ama ma ko ka nchira wo ma me wa anye. O be prepa o. Agwazi. Aya. Tie say wo bai wo penana. Me le o wa mi wa ibi. Wo wo a. Na sesi e die na wo di awo anase nwoma ba ekura na ode kwowo. Dikara mi de ma lo o di mu ko to ni ma wa ba ko to a mi de mi sika bi mu. Mi sika bi mu. Sesi ano wo yire ehin woda. Wale. Wo yire ehin woda. Mele ya masman tonko we ti mbuti ni mze bitanzania masman tonko also man 11 million. Say 11 million na de man no. Ai 11 million wa na me kokoto to ne ma 1 million na adija me kwan ene ma no ato ne ma ben. Akwasi no ato ne ma ben. Na wato ne ma ben 11 million na ode ma me na wo kasa 11 million 1 million na ode ja me kwan sa me fanya lole fe sa 1000 no ene ma nya me no ana kototo e o ni mi na kototo ne ma wa boda mu wa jimba fa o ni mi na kototo ne man wa we su awudi awa me ka ni kan da kwata shemba jimba fi mo fra kwasi sa ma me me nim sa kwasi obu ne ho sa mo fra kwasi ma akwasi Agwazi Belito. Mon frère producer c'est na mon frère kwasi mame. Mon frère kwasi mami se. Obapa ukru no anoya no di twa ofie ho. Do no mo frère o se me ye no hu se de okasa. Mo mi hwe na ye ni akwasi san ni komo. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. Kwasi Belito no. Me busani bibia skakra na me busa na se ya wo forso na no abo se ya na oye mi. Ya Asem omra samwa. The MTN number you have dialed cannot be reached at this moment. Please call back later. Agimen we kura de den say Asem no afoforo ma hwa mentini nkasa ofre na no na kate na o savre. Okay. Hello. Hello akwasi. Aja. Na de na ye ne wo kasa ye mpanifo ne ye wa ha na umma atemdidie epie firi wa no wiase nyina hu so didi o yira atem. Ofa mi ni na atem. O ka se o ne me ko to ne man. O ko do na mi kan hu bi na o ko yi. Akwasi. Mi kan hu bi. Dia wo kan ye nyina so ni na atem. Eti sesi no wo yire wo bekwa wo so a wo ka se wo bebri ekwa bi so kra no se wo dome na no. Olu ni abura mi. Ye dia se ye kia kan ye kra no na ka so dia fra wo nkuro se me yiri kra wo bom dua. Die wo yire ni abura obi a o ma ai na petika amato snap mi bi ko ye mi ko ngure ni mu. Olu me ko wa fa papa ka gen se omo me ka. Ope sika so de koye dai. Biko ngula ni ama koto sina kuina. Wale me kuina friend papa ka me se. Agwasi ei. Aja. Mi busa so obey ampani ampa open no pa. Ne. Dari. Na eni snap ade kwa hu animu no. Wa obenom wa ade ana. Enya me amanu ma ade. Seka ega me ko ngula ni mu. Eni obi a wi kire me. Ana ma mi se gero onyi wo yi pan. Eni be no yi kire wo. Atemidie ne se
ebia ni oba bi gina e kasa oba jam pa atumdie pasa na se wo ni oba kasa de bia na wo mpra no wo so eduru ba bia do o yiri bedi kura anu odene no kasa au aje sabe o yakao ade asanso dia na wa pre me na ona me ada wo ne me yaka agwasi wo te dia wo yiri ka busane sa me ne tra me de me ho kamene da agwasi wutie enso menyim ye nyina ona me nkasa so wo se me yafro na di 3 months enso me na months me na me wi agwasi aja se o ka se o yiri ne yafro na di 3 months na o yiri se na months ya na je se nyin se no enye wo ana oh we sa me intern me sheda anchaki ya ni agwasi ye besra ye to yan sa afro kuma se bra na ye nsin konwa na ye kwampa ye be fa so na nyame aso o yire asundue mu wai ye kuma me binda all the fa mo ba bia me mo no sa ti bia ye juma aduma ya ni no ma tweka o wo fa hin se si e me ya contract ni gwaji pa o contract wo ya adwuma bai ya mi skin banda wo de bra ye be mu adwuma ni bia ye kuma se ha why ye be mu adwuma ni bia ye ha muna samwa ebe mana adwuma ni bia ye wahin ebe pe bia ma no na ni pebu ana wo jimi ana wa kwa we de oye no ofoso mi buku aye fukra na wo so kra wo ka ho bi wo ba ya otie hwedrume bia ma menka se bi je enwa ma no se drume bi hwe na wo baba akopa na nyame adina ma wa trase na ya adwuma vare no se mienu na nyame de be ma wa obi pe bi onya bi hwede nkwa hwe be ma bi wa kofa no woi mo me bresa ana me fa me hon kame no oba na me de ama no wo mani triman de dodo hwe se mo keka chew wo ba wonyem sabin preda wo gya ka che se obebre woi nipa bi ni wo se friends ai kwasi wan ka che me mama wo kru na friends ai balito balito na mo kru ade kra hwe wo fo so we drum me bia ho wo yo ba na ko da ma be ma fo you should boss kaka hwe be ma ko fa so fa ofosu obusa se dana obeda oso yusu moto obeda na ofa no asiri kaka o ka se nkura dana no dai ena ko fa nyin se ba ye ena firo no obogum sa ohun sa samia no de beso o pese no bewo wo kura usisi o to kura no e ka ne nkokwa utie be ma ikasa e ka ne nkuna nka kwa wo so a na nka woni akwa ni na ma onye na twe makasa se mo se the word sex nipa bi nka hu sex nipa bi nka ho jam tiete no ma bi sia na mpesa me ko strike kra e wo de ho e wo sex ho de we ani wo mu nyina kwasa no ma we hu netan ye ni wo mu nyina sabe wo wura wo de ho wo so ko wura bi ho hwe we wo gya o twa ntwa sa me won kan wo de ben kan na no man fra no ano ba man fra okunu we kwe kan okunu edu tama ye srem wo pe dodo tie nyankopon mienu no de ama no wo firi wo mu fia sese wotu aka na wa wo mu se ni pa wo ato abontenda awo ato abontenda efa na akoda hwe ba bia wo ko ese otro book ni se mo ke obami ese otro book wo fane na wo fro ena dan na wo ka utimi se e yata kwa me dan yata it is adan no abo bi atimi wram bi light kwa ni dem be man ni to atwa light mi na wo kwa de be light asem bi ni eti wo seketa ti se wo bie pono to na ehye na be urade nyakopon na wasa gira ka chen se wo ba me ho amemfa me ho nka me no anu ama ni timu ane de wo obi amone cham so e wo krom wo ade na go kana danfo no kura na oye kwa wasa na oya ka che so ma hu se maami se be preduasa we hwe oni bi arehosem ne papa ko obedi na chiko se ne papa wotinwuram sebe areho etisa no mannes wo yoba na wutie ye ne a na wo sa situation wo bia eno ba ne ajaba enya wadwe se ne pa bia fama dwe se me ni bi de me ko pe be mama na hwe me ena nka fa pe adwuma bi ye e wo kwan bi so fo
Fapa juma bi na munyase minni bi nti be ma me kofa ni sebe me kofa ni de media de bi obabom ha hwede wa kofa nanka pamle no kofa no we ya be ma wonyi mota se mo ka tro se wo bebre we ya be ma Jimmy fo we ya be ma wo kasa ya na duru bi abufu ese wo kasa dida Jimmy wo fa oba ne na wo anyam wo ja ka chanse wo bebre we ni ade keke ya ka so wo Jimmy ya ni zavo we ya be ma so sa woman anu da no sa ja ka se wo twa empo se me de okay ya konya ne Dr. KKB Herbal Center entwetwe komo emra sisia no belitu ene ne wife fusuya omona ho apaso yitu ne srani abaso emema bi anu ye o emema bi anu ya konya ne Dr. KKB Herbal Center entwetwe enkomo simadu so pe na yenko enko yanim kama ye bre no producer ma honya se bre no to anu ye den papa Doctor memo akwaba zo bema chede ampone bibia bokodi o mo se bramianton chia no bramianton chia obanso na adiu na manfo bebrejo number me yes omo fe omo bapa dansi die ni bi kura e wo so ayebebo yes said the biara kan Dr. KKB Herbal Center ye ne expert in stroke and diabetes ye di nubra kroji ene ye adwuma wo ya so ye ye entinimu eba entinimu adwuma ye na kwadere wom ti dodo na afre the veins expert oba kumasi ya wo so ame municipal assembly na chi wo de bisa se wo ko ajadu fie wo municipal assembly na chi me kom onuma okotema yo community 25 bedi akon last stop oko ahafu Kenya si number 2 saa so na oko techima ye wo twimian kwantante wo techima ne botam ba bia bra twimian kwanta oko tema ye wo community 25 na akra so ye goja old barrier fanama no number ne 0557 346080 anase 0246716982 anampo se obesan afrewo 0203646111 Oforisuo de biara da ye kasa yare ye Dr. ya mama number no fanto form said e be 0557 34 6080 0557 34 6080 and 0246 71 6982 and 020 36 46 111 Ofonso da biara da me kasa yare ye nsonsanso bonni ye nya free ade aye de aka ye wedie na mo da biara da mpani se ure fi ukromi na ben a wo yira wo adwabo ase ye ya bibifo na obo ade ni nyansa mu no wode no tie ne bo nipa na mo se ka obo spare parts ko gu store mu se o yonko nton ma wa de yada na ka odibedi wa abro pa enti nyankopon nyansa mu no wa bodua ediesi notia na wode abomi ne umienu no se dua na nkasa ntwe notia ne mu anwodi no na nso aba dinaba no uwi afa na haban sa yare enti odasani bia o spare parts ni dua enti ne yefre me ne umienu nipa dua o man so ye di sa dua ne sa yare yefre o ma bibifo enti dua no ho ado no yefre na bibidro ne mo bibifo ye kwati woi apo ya kwan ena ama ene adumni adan yare wa ye nti bi da abedokre wa bibremu ha kanenka obeti se obi anya stroke, diabetes, kidney problem, liver problem eni sa liver cancer ne de keka no di framono ne se bi wakotena brocha didi omun abofu nuane na na ode yare ni behwe ne hu wa bibremu asako na so for so ne mbe ye dance dey say nen kronto to fi wanyina space ko school so kakane ko bi be complain eye problem no atwam 80 years and so ene stroke obi stroke a ode ba Dr. KKB Herbal Center na hyase ena yehwe na bosome ba akopɛ na ode jalabia ba so ye honom ne miensa so na ode bike aba ne ono atutu tata no enti stroke na aka wato honom me se ye veins expert fabra ne fa no bra kroje ye na nama kwan entu ase ma ofo so se de biara da yare be bibini a yefre na broni dia yefre na yare e be bibini dia na di sha dum ni adan se obi na ye no yaka ma yato etrim se uvi bibini kura tu kwa akwa brocha on krafie adan ya ni fie ne maame na wofo ye be fo nti o kra se be yebesi akwantu ni mu kwan na ofonto yetimi do oje mframa untimi ndo oje mframa enso sa bibi ni kro ya kwa abrochire ko ye na oba de a abusuakro na opese ye koja no airport na ye frɛ no boga
afeba ye no wo hin biem yare ye nsunsun so boni a mese wonya firi ade a wo de aka wo de wo ka kire se wo yare ne ye hunhu mo yare no bisa se ono mom no ne mpomu te sen na yiri ye twa no ai malam konfo sofo no ne yiri ko awo so ye no operation nso nko awo de no se wa hye won kom se wa wo ebe ye operation we obewu ana wo ma bewu enti enhu abeto so nso kan ye nanam awudu agibadu dwan se kan ka o moda sa be no mo yusu ahaban nuro kan no nso no na o mo poto ayiwa ma ye fa dwa no de akosi afo mu didim nso ne ayi mo nyina na mu nso de atwa 100 years nso na ye be ka che se abibidro mom se kidney se liver ne ye di atum ade na bibifo ye nka ye tete nka ya tempon no ensan kofa ye de ne abibidro no tifa number no 0557 0557 34 60 0557 34 60 and 0246 71 69 82 and 020 36 46 111 yedi watu adro so da biara da meka se yesi mojabu so kum ni papa Oforisuo na ka woni de watu mirika be 100 meters wana na kama bebo kinkim enso amoti ase eye ntiri no mu na emu asisie na moja ntimi ni afuru sane na emma akoma no mu yie na akoma de force ye adwuma na yakase wanya blood pressure na fisa bisa wo se wonu madro na from na santini besinde enso nsanso na e wo widiem e kona ni mu ana ye sote kane wo kofofo na wani nya obisibisio na kuma ne mo kinki wonante kakra na wo mmere wode na etia fo ma umia entom se fom ena wo pabo nyina wo fi wo na se a wonte hwe sisie ni dwa na edwa wo akuma ne bo kinkim wo chika se tutu na etutu ko mu ntintiri nyina twetwɛn de na eba enti edo na wo da so no bisa sense so ni ko na ni ma na ye so wote ekuro na atu wa enwo diabetes ko yenyi wo obi na wo diabetes ko wo de aba Dr. KKB ye ba center video abaya na hyase o de yale ni fi Saudi Arabia ne bae aye di abayedro kroji amiamie ko na manu abayedro masabi insulin sugar no so aba normal ene be che se ye na no bra no esiesie yare ye adwuma nkasa Oforisuo dia bia so wo nipadua na kwa de eye wom enti nipadua no the pass bia wo dua aye de sa okay enti ya dua bia sa yare enti na broni be 14 ba de kwa manane ya wa na bra mfiri ho Oforisuo dua bia ye de sidan dia bida no dia koye dro woni krom no wonja papa no wa mix chemicals ya breyen what you say ye de ni abibidro no ye de ni na nam na dubra kroje no ye mfantu ye nyale wanse ene ye de ye adwo Dr. KKB Herbal Center enti ye se bra kumasi krodua yi mu faka wo ba bia wo bia wa santimanta ma se o ba soame municipal assembly na cha na mekom na chi wo de bisa se wo ko ajadu fie wa wo tema ko community 25 be dia ko last stop aka ko wager old barrier wo techima ne important ba bia ko twimia nkwanta techima twimia nkwanta sanso na wo ahafo ne important bia ko ahafo Kenya si number 2 fa number ni biem 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 020 36 46 111 0246 71 69 82 abaya kama wo asichire yale na awie ne saa no na hyase ena na enan atutututu kuro ene ehwe no bosome miensa so no pagya ne nti ne nan mu nsuo no ese de ohurihuri no na ekuro no ankasa ne diabetes no ai asichire yale na adidi ne mu anti edu ba bia ma enan mu ye wo se fom we na edu ba bia ne atwa na ye kotwa wo nan no so de bado me se enti ne ya bia me kase se wonni gidi abra beto nchia na hu sa ba do ye adwuma pa ye se bosumi mu ni nyina ya ye promotion ma obi biara sa ye ma wo mfa yale ni nkowu and that's one asa enti ne ye se bedado so bosumi mu ni nyina na tu just 500 Ghana cedis pe ye be sa mo wakwanya mo watu ya ne nkakra ko sise bosumi ne be ko awie wo de twi da wo de ba so ye wo no ko sise ne bosumi awie ye be tu just 500 Ghana cedis yare bia wo de beba say yes diabetes stroke kidney problem liver problem asthma na wo de hye bi so sisi yale asebe be ma ye na akofo mo tu asin tri twetwe akoma no bo kinkin wo na te kakra no wa de ne ekoso wo widiem ni nyina wo ne spare pass nti brane fa ne spare pass enkan ye ko tia da sidie bi Oforisuo maami bi abre wa bia odi ni stroke na kan ato 10 years odi ba Dr. KKB Herbal Center e ho na obenya agidie hu se abado ye adwuma ye ntie ne mra
o man is so with the bag stroke na cho the mom is so with the bag never what me I ben anant na be zampa uti be nantia na ntokokwan no na Sandra. Wow. That was Sandra. Wonderful. It's there now to catch up for Bruno. What's it? Then I will catch up for Musuanias. Oh, my can't family. Obi, I was just so I did a way about Hina, Woko, and I'm saying, naturally, and to be a Michelin has a woman. Yeah, now, no better, no credit man, maybe by having to be. Yes, Madame and Dimena was a Nelly. Meet me as a refugee make this. Okay, Dr. Matthias here. To 10 years ono kwanya ni daso aba ma Dr. KKB aba center ya de be so miensa amana nante dia na wo so de ne eti nya di daso se o yare na adokru wato wono ma aka wato wa woni ani daso se diabetes na ma wona matutu kro kidney problem liver problem akuma mu nsensem yare biara fi utiri be si wona se otu ansi tiri na etwetwe osisi na ye wo ya wona nte kakra na wa brebe ma ye na akofom ade biara eye entini mu nipadua no wa yes na connect wo ye entini num eti yare bia edokru wo nipadua no makwa bia ye se fa beda adro so busumi mu ni nyina ye mu wakonya se wo betua just 500 Ghana cedis tete sika ni 5 million wo se tua ne nkakra eye Dr. KKB aba center he na obenya wei brananya ni daso na ma o yare no benya hu aduro na nya ni daso se ne enkachi ani daso sanso na enkachi wo de wachinchina bre wasuansu bra be soansa na hwe de emu odu ti fa na ma no 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 0246 71 69 82 and 020 36 46 111. Of course, Dr. KKB aba center there be asema ye katwa to ne se duate ase ne dia spare parts ase ne dia for yare no nko African man must die with disease after the last 3 dies. Okay. Then Dr. KKB aba center and twetwen komo no na ono de ne nsem a wo kan se bra mientonchia eho ene ye amanfo de kamaka no ye ko computer so dwedi emrasisi ya. Wujari wia na wo keka anan kabone ewo wo ho eya diaper rash anwa anan sosia ahyiagu wo ho Allison ointment minia na won so wa ne sei anantom proye unamani totode wo hanu mu aye nyina ene Allison herbal soap fabi cherry Allison herbal product Allison herbal product e free Bristol NY Ventures in Sudie ebi o memu drugstore pharmacy shops and the cosmetic shops ahodo nyina mu open the dudu mu ana baby search na samwa for 0592 145 024 and 0535 141 050. Allison herbal products. 21st clinic yes sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye. Na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a woma gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me watch you. Me nanu me bisa cry so kwa brochu.
Kwaku, afei na mebeko. Nenkrata krani. Any member connection man for den go for secret when you are trading musan. Oh, Express Group had menti. According to IF4, Opesa to Kwan Kosiandia. Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, any Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. More person to Kwan Koye Jumansu, obets me the Wako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Kwan Kumasi, Asafule Roundabout Hwa, Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahmad Shofo Iso 055-555-0067 and 0249-000448. Freda Stakopada Numbi, Freda Stakopada Numbi, Bessa we are dear, Seven Moya Pumfida, Bessa we are dear, Freda Bemoya. Mr. Ukokoma Yato Trader Sako Powder, Bidia Johnny Bibrame wine, and draw away a year papa. South will be a Manoni Woodroom, Heady Pebianoa, Yobayana said, Ubasa Trader Sako Powder, a Treba could be a good show grassing, what the Atrinumina de Mananoma, a Beman and Danan Huaton, Opebiatra, Quaso Coramampon, Pentecost Aswadan, and our White House, the Kahun said, Dream mapping for, about our man no for, and now Kadawin if you do mean. Side Drace, I wouldn't the don't shed your dinner yet see now how in the floor, how the Marco, doctor. So that's all for 0243 943 413 and 0260898914. FDA Ashesha a Jadian crack so you more Ajia to say again. Come on, some sign and a mirage medic. Missy, I am one say, Nippon Stone, I made this. Jimmy coming from a crow of baby. Hey, that's a crowdy woman. Now, Urawi. Let's go with the Jamie Salmon from Madonna. So, come from Offer. Now, to Joy Cam Roofing Company Limited. Joy Cam Roofing Company Limited. I'm going to offer the platinum bond Japanese aluzinga. I did my mua, yet the board dance swap for 9 baby. Would I see a board dance before? Papa, Joy Cam for the Morgana. Miss Morgana, who must not question me. Joy Cam Roofing Company Limited in Chelsea said the good dance swap, no leakage, no rusting, and no fading. Joy Cam Roofing Company Limited. I want Chelsea type BB, Southlock, IBR, IDT, and Erotiles. Now, Musacha, I am metal trusses. Joy Cam Roofing Company Limited. I want memoir for Nebe Bia and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Cam Roofing Company Limited. Nyame Bibi Wasoro, Anti-Man Sanka. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yenyimudu yesuobi neza shansa. The man in the burukutu ginger yeze dazidur in the kekedu neza she. It is your home and the Muziana no what is she doing son. Only na yeza ye burukutu ginger factory for no. Says ya burukutu ginger bu goduna na mabe free in a computer sim. Why burukutu ginger bu sashim jajaba. Burukutu ginger name chrome. It be drinking bahwa. The same more burukutu ginger 750 ml cur. Oh no one chamfa. Or your burukutu ginger cheers. Nzo woso na way from the bottle. Ana yi sasha cur. Na fa posotano. Burukutu ginger. In a free hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger. Very nice you. Nunyansem. Enton ma obi a wonye mfi dumotwe ana oba a wofafuro. Saa adwadie nkratoi. FDA nwem agye atum se eye. Okay. Ya mahwefo ene atiefo nyina akwaba eba dia santiman agye atum. Ama fosua ene akwasi belito. O ma wade. Eya asemu. Ovalumba. Vozo ra nyankopon nhira no nhira ye mpnatwefo ye ne asemato omu. Na mese ni di mabusa maami se eyi unu kuma na ye panyini. Ono na yanyini. Ukuna nyini cheo. Ahaya ajeso emotrin ko wate. Bacho. Ukuna nyini cheo. Bacho. Wadi mfie be say. Oh 40. Ena so wo say. 35. Eh. Ushia bi ma ka chen se wi ni nsamwa no ai.
uchi en bi ma no waka chen emu ana brabo ame ye obedam oni adwempa onwini nipa ho na wa mu hu ye odedodo gyae emu awo be ma ntimi mfa ho kwa ne ye adiem se ne ye nyina ebobosi no waka akyerem se na misusu se obese senti no ba ya nam de mu ama ne wakotena abonte adidi a wa ama wo oba be na ye sa papa no akotena abonte adidi adidi anum so aguso menyem oba nke manyema pressure bi omuwom no montokwa hunu bi mpo omoko won de yomfa bi nye no no akwa akodi na duane awie na sebe ono asa aba na wo kom ni mu atima sa na wabeda na nso wate ase se misusu se ebe mana sesa eye wa na ope wani na je wo ho sa de no hia nti wonu onya ba ne sa na wo kura wo bompe so oba no abeso omu to onya so omu a beso be mama de samana fu Oforisuo wo apemfo na so de ye nyina yenim muda mu nchem oba bi ada ne nchem ane sira ka abo ho tie de no opa ntoma de hu wasere se moja mai du za ntoma ne pa na ada to ho se wo bie mu ze ye start ikongu ohun oba sere ka to so a oda za na no a untim ko hunu na sire mu ko hu ze moja ba wo di asem na se ndi so opa ntoma na wa oda ne ye mu ko na nim se aduane na ba ntu ba di adi wo di ase so obi nim nyansa mani hu so nim nyansa etomre bia mu bi nim mamfa so mmenyansa awurade di ja mo so obebusa mo daakye onfa nchaw o ma wadwene wo so yisu adwene de bobra it is all the adwene ne ko condition e dise mu na afa na wo besu apem a awurade kura wo hu ye no mamfa so ama na de boso ba wo tu ba bi kama unya wasumdie be ma ya ne la ya ma oba ne beda wo nchen a na de kye ya okọ ni week na wato ano ukodu efie wura kura abu ba ka jo se mi pese di partner fia ndi se onim se onyama osimbuza mi kunu no be ma no se menkanti waja wo dan ho akotena ne so nipa wo hia no 1 week so what is wakwa akotena se ho awie ye nie ye se o se kuma so da abonten so woda osole ti won ko so sa no woda sole we wakasa ho ahomache o mo mtete sa no wuji we nyina amene nanso stela anu odi nzemunu Oforisuo be ma ne ma ne mra wa ma be obi o se di mfonyini to so ne hwehwe ne che no oni adwempa oh yeah o se ye pene ne ye che no so oba otimi nyim nyi nsemu asema ma ne nim ne omukom abosome wotuwe wo bre na aduane nkana no no da obi manjura so okumaze abontene so se ye de seka be wo oba no se o mbekọ akotata na ye de wo be ma wo nwene ho unya ba bi da ye fra wo se kankwase akasa be ma bia peso ye ya ba bia wo ye yo oye tama wo ware awale afiri a wo yere nyem a na wo ma wani kune ho a wo ye yo ba ko hye wo ne to so mi ensa se oba he wo ma ndi na menu anum sirimfo ne ye no oba wo tete na ba mumu akwele na wo kan ye nyina be dibi o ma wo fili so na do ba wiase na awurade che nipa ba nso o che ska wo de be he no di ba ma bia wo doje ba no doje wo ye yo ijimi ni mu no nya ne obeka je no to nkwase samsa no odie no ya sanfra obu ofu se kan kwase agasa de kire ye sa ne ye bobra onto to de panko no onto mpete saa won mpete saa uye yo na wo pam no okay ya brabo wo be kwa baba be hia ndi omonti ase saa ne ma no so aware wo mani so mfiri wani so Matthew 19:9 downwards ya aware nya nipa nya na betima aware o oso obi wo ho ne fiefo na aye ne saa obi wo nso so oso ahene nti no aye ne ho saa oso obi wo nso ye obi ono na aye ne ho saa eye mienza obi di fini na yam so onware da nti ubeduru na wuso obi ye bi na yofa ubekọ ne ye ne wawo ye nware ubekọ ne ye ne wawo ye nware sa wani mra wo so no wanya man na woni kunu di ya mu hwe sa ne manya se kan wiase abrabo ho no mo nti ase sa na nya sa okọ ba ko na mfa na wo pra de ho akọhye ba bi ani kwa za ohye maka to se ne kwase atwempra ye ne kwase anwo kwase ya ye nware no dunu obi twempra wo ze nipa we wo kwase a one try sa wo man da ye to so two try so mfa ne ka wan hyew obedi wani nyansani ne wo na so anware umpa ne ba de omfani ni agro ba kwase ya de akura ne beda ye fuma no wo dwane zani akwa yiye enani ma boardings mama na lavi mio o de to de pampers kura abanje ho tasi wo goto sei ne yi sei na ama no okay to Oforisuo de be ka cha branch say ba bi obi o me pass mpanka no nyanse mu no na maame no so onjeche ne wura abasa ono ana pe no de ne ho akohyem ndu onjeche ne ho wura be toto ne ma asumdi aba na bobo an okay True Wealth products and American farmer India nyoma kwanti enkope True Wealth products ni bi entori True Wealth Vision capsules abegwa so eboa me yenino ate
prostate live no enso aba odofo bema o prostate no ehwo aka yenko true for o anu adrupa o the May 40s abadwa so odofo adru ba bia o mema dwom no ene se de oni obada no watenka na ewo form joint 40s na ebeboa wachiri bremo wachiri ka se enyina akọ ema no o menses no emaye lady 40 na make camfo na media ma true wealth ena dini nyina abadwa so yenko hwe se oswa otumi ema oso ntia eduru ba bia otumi se moja no efi abani eno nti ena true wealth se bra ne ba wohoro na nyoma enkonkai iepa true wealth ni products ni nyina ana ni ndura wode esayade no ya bibiduru so no ofa every India mem yemfre true wealth ewa homa true for we so 0206 595707 0206 595707 and 0558 724 302 0558 724 302 true wealth products and I make up for them the amount Joe Apple Electricals or the signal cable abedwa so copper wire so wire papa yenko pay bito na Joe Apple Electricals and akofa bi e dia bedroom asante for na wodi bi adum kumase eno team me friend no abedum asante abedum kumase signal cable Ghana wire papa na upe bi ato Japan house MTN abrosano one no enedi ehwanimu asisi taziro adenyame ubenya signal cable no bi ato 0246 9058 98 Joe Apple Electricals ne ma eno no prekase powder immune booster drop papa prekase eni nwan no bi ni ahwetwe eno de afra na anu aye nam aye che wakoma na bom kinkinkim no eduru ba bia oba wonyem anemia mojawe no onom prekase ne bia ebebo apa cholesterol no adi unipadua mu ehim eno tiye nkokope bi ebe na ne saade ne nyina sugar level no etesen blood pressure no etesen prekase powder unya fufu na se bi aduani bia benya bia fa bi pete so enwoma be konkai ede amount ubotunsu ana de gum na wonum na wanom prekase pada obo herbal clinic adoato adumenu omo ene de bae yefra prekase pada e wa homa tufo we so 0249 761 508 prekase powder Dank Herbal Complex ama mene wan say yade nipa benya wan na yade kroya Dank Herbal Complex opportunity number 2 or for etina wo ye adwuma ukopportunity number 2 a City Life hybrid school no na ebo ho pe yenko nyekotu yade ase wodi nu papa ba emfidie papa e wo Dank Herbal Complex aso ye ho na wo kwa wonfa wo yade no ensa mabiem or for ahutofie na make for edi amount en hefa eno ene Dank Herbal Complex 0266593330 0266593330 and 0244017556 Dank Herbal Complex ahutofie no yakwanya kopa gan ni bi na ne gangan akatima kapenya grono anu adropa eni agan no na hote edin no the friend cement vital herbal mixture orofo yenkotobi na afi empaso agrono enye yede yekoto agan ebenya bi e cement herbal clinic asokoma poni rural bank no eni di enhwani mu ye cement herbal clinic akopa agan ni afon kwan ya yefre e wa homatufo we so 0240616061 0240616061 agan yo agan emema no age aton Brexel A1 Ventures ono and the Allison soap Allison ointment or the pomade so aka ho orofo eduru ba bia enso bi ene honam kankan no eduru ba bia emwa kwakwa emanso ense already no Allison soap and I make am for edi amount or the ointment no abi abadwa so eduru ba bia candidiasis no e hama yi papa orofo eduru ba bia wona wo chi ade wo kitchen no enu tie mampa bi enwom kitchen eduru ba bi na wo chi ade na sanwa no eboku video ni mu a na ebom pomponya wanhwe yakore wo so na ese wo video no diaper no ye de bon koda no a ye pe Allison ointment emphasis o moto na o moto enya moto kama na nyoma enkonkai oba woni monyam ayotirinwi ye pe Allison pomade ni bi ebebo ye papa Brexel A1 Ventures and the Allison soap Allison ointment and the pomade no abedwa so 059 2145024 05921450024 and no Brexel A1 Ventures Nenyoma pa wade abedwa so no bia aberewatia afoso be ma me twaniti amenu amema no makapina togwe emrem na ansa na ye na togwe aba kekase sompa chede ane ye di ho nkomo no wa maye 500 Ghana cedis nti yankopon koso a ehwa no na onto na aduma chede a wode sayade ebo nipa no emu ofoso be ma me hya se akase ewia so we ni ya no ba akofo we na setena no ya
na saa nso so na humanu suma minti na yesi atwe mienu wo hwe no eya na wonom enam mo nante ebomu efise wiaso no benkum dware ni fa na ni fa nso so adware benkum be makra na so oba kra de nka wo nkwa wasetena no enhyeda enye wuhia obi ene waka ho edru ho a onwe mpem agodie na watimi aboa ama ho atimi ayehia wo ba wo enhyeda nka wo za na romanticism krampo no ede ne ho aba bagigima ansa no akwa ya sabia empanyisi aboa ne ntakra no ene ma ne yefe ema ne ho yefe na so ntakra bone de fanyam kwatere kwa be ma wo ya ababa wei eja ne dan ya wono akasa aha wo ho a wo kwakwatena ne nkyai wo ho no wo tabi amoa no na hu hia se wotu sa na mo no but watu awie be ma we se nya be ma ya ne ne koye wo kofi wa na mu banga ya ande ama no se wo pleple me e na so ho ya wo de yi ofalumba bese e na ye ya no wa de game wo ye ya no obude e se dabu a e se de aka na asa akoko a ya pleple ne ya kekeke oba ya na wakoto boko na de ama no wa ye ne ho obro papa de asie ne nyina no fo so be ma ye se adua wo na ma no kwan a e na ya na ewo dollar no kwanto wo no ne pe e na ya na ahoma koso ne kon asa wa antoto ne ntutu ye na ni nyina mu no obi nim sa kwan a wo ko no be hia kwanhia bi o mu a enka won ko be ma ni mom e na wo ahu nyansa wo ye ti bon kwaso papa fo so be ma ye se de nyankopon do no e na ya no ka nanim Asem Mpe Nipa ba ha se no mu a de safata wo no ye beka de a kirawo ye nkata so nyem mu aso wa ha se no no fo so be ma wo hwe Proverbs 3 ho no a o ka asem bi wo ho Proverbs 3 besa me kenka kakra bi na me de manu di sem no esie Proverbs 3:13 ho no wo se enhira ne onipa wo hunu nyansa ni onipa onyanti ase 14 se na emu adinya no yesene dwete na emu mfaso no esene sikapa wo se yesene fine gold ayasa fine no etisa woti wona se wanye benyansafo na wo se wo bedi wa ho odachi wo be gina ho na yese na wo bi ye bi obi akwa wale nti no wo so wo kopanyimu etesa wo enkola na ofoso enkasa de ba we say 2 almost 35 years but wo hwe ni fie wo hwe na nimu a obeka say bia okọ 50 years kola all because be ma tete ene bia nyinsem mu bla wo ma wo blenti no yenim so oba akọ nyinsem na odu ne na manti so ade wo say bia wo nyina so nya nyina so papa bia te say de na wote no but wo hwe wo fie ya beka say bia okọ 40 and 50 years all because be ma ne tete be ma na no yesay buru nu ye didi watemu nyina say masa ba na mu di ama no de amo Ofoso e ka cha branch say wonim de ya oma ne na amo ne to no omla ha say num na ba bi owo bia no yenim so say wadwane akota won na ni ba bia wote yeso ye ho ba bia otente no se ni kulom ho no wadwane akota ana so okokote ekura foforo ase a won kai hu say ye no ye ni na satellite hu ba bia ente no mo anka say bia wo dwane nya sa yes so de mo na ya de by force ba ho force enya papa ma nti won tuam ni kamla no oba no so yan kan chan se nyankopon ne boafo ye bompa ya ta na chi se nyankopon ba ya adom na wakwa wo so asomdwem no awo e de afa ne ho de afa ne ba yenim se e chen bibi wo ho e wose yetimi eye boa ye betimi aso ne mu okwan bi so okay bebre na badwafo aka menka bebre sa ne mom mesre mi nwa manum se eduru ba bia womwa fefe womwa ni omhu be mo mpe no no se ne pa wono andredum no hwe ni subai danso obi kwa akokọ recommend be ma ma se be ma we di minim de wo kofa oba no odi wanim kofa be ma ma wadi wabro pi woni be ma ni subai nanso ankachi ma meka wakoma to ye mwate na abrante no ye be ka kire ne se wo mra mi nsim konwa e be boa no anyesa ne ye ya ye bakurum a emwa kra abusuafo so tia omo be ma na wo didi atem no omo ntunefo wakwa bi so anyesa omo ma obai ani bre no no so kakasa bi tato a anu be den duabo no na so oba na ne ne ya e be ma na bo be ma ne dua me na me ka kira wo because wo se wo bebre oba wa nyemo so wo bebre de na onu ye be di kam onu abre okay yani togbe haba keke entwetwe enkomo emra sisisisi togbe memo akwaba ene de wotam no ba bi akowura no next week enye sa wate na ye hyehye ho wote asema senti no ena nyame ahira wo saa no togbe microphone mame bibia boko de boko togbe si ekasusum nyuma de a ene de
tia habai dia kamia ise kumasi de tubo habaka ke do bi ntimi wo obi ntimi mama tia tifo ni ahwefuo togo brani mu kakra ana peso ogigi demu mama tia tifo ni ahwefuo sense awiyase ayewo obia to me bre obia to me yare mi togbe amba keke abeti hai ni shume ya nipa nti enye akumase ha eno kwa na monemi wati hu kana nina togbe no aso ya na bi wo wai the whole Africa yes me meti hai wiki bia no metumi kwa brochire etumi ye 20 isanse me twa ticket the ko bia me twa ticket kono hunhum yes se nipa no meji baby a o ti no meji address na de ehia ne se nipa no be hume obako yeah nti ye izun frama na togwe na ukọ santimi fo bia nka honko Osei uti fo bia nka honko dia se ne ke ye travel and tour fa wo uti mechi atifo ni na medi ye frame togbe aramban keke azibribo sonkalu kagoka sana frame nti me ton edro me yesi kadro nso me ye dry pocket me yellow tonoba nebo uya nepa na se yare ene to me takew na odi mechi boko a ohumbeto wajuma ene sei na se odi mechi boko a ebekene aduma be pija ebia na se obi ene ju yere na upese oba no be babakia ye wo kwanya ebetumi afa so a usabe ka yere no ebia usu ye oba wabre e obe ma bi hu se de kai awuase asisa awuase wasisa but yakupon nan kasa kasa de on sisa awuase ye aye ya ne pano ya kasa na sisa awuase ntino metumi ya adwuma ama nkrofo e wakomase mesa wa akra ye aje kotoku America down akra no ya akra no obi du faka na se osiwo media junction na ufa aje kotoku kadia ubetumi abaho ye ya show kama ni adia togwe obi ayo se beye no beye nko an ne wiase ankasa oye nipa ana yeah the entire banisani say beye no kwanya yakupon faso obono no ni mama ni ho ni papa ni ho nunti ena BBC a yetumi yetumi di hye no se eno ena yetumi yesa de no mama kire wade me togbe amba keke ameti se uye anipa na se ubasa se wesu na se wasetramu betumi ase ya bebre wo ho a enam kwan bebre so isan se wo maame a awo ade bawo yase no wo maame wo didi a wo maame no akomodi no a na se oso a because akomodi anipa edu ba bi a na nsuo otumi free ne so na chese bibi sa akoka wa wadwuma betumi ase ebia na se wo ye anipa na se wo didi ni na no wo papa wo usi wo papa de ha adwen obi wo ho a ebia wo maami ana okosei wo papa ewo wenimu because maami fo no tumi ka omutumi ye ne sa ntino ebetumi aba sa se bibi sa no betumi attack wadwuma ohu anipa bebre wo ho a ebetumi aba ne se ne maami afiri mu nti se de wa nhwe no fiti ase ntino omuwie eyi na yare betumi atake no anase na dwuma betumi ase nti ayema bebre e wasase we so a wo ya nipa bema a wo basase we so no wo kosia oba ase se oke upe no na se oba no nyem na se oba no wambo amane na se oni no da ise no de nya wodia na se oni no da wadwuma e betumi ase okay what you make no e betumi ase ye free hono mu a uye anipa na se uyere nyimu a
na sa akoda na obeba no akoda no ni sunsun no sunche wo de na ebetumi abase wadwuma betumi asei ni na no enu ntina tambia no ye kasa ye tumi kase wiya nipa na se wo pese obe bentogbe ahamban kekea bemi na me ne wo na yen cheki wasetra mo se wo ba wiya se no dien ena ekoso dien na wo tumi ye dien na wo betumi ye me ameti hai me ya nipa me ndi nkruma isanse tamwa me maame onyi mo se oke obe wo togbe ahamban keke no ye cheki ye no ye kachire ni me maame se wo di nkruma akoda we wo be se na setra mo tibeti hai me ndi nkruma okay what you make me akasa me krada me ni oba otomi ye bibi me krada nti ye katre me maami asa na ye de wu me so nti no ohu me se no me wale oba kokko debi me wale oba kokko nti eye bibi e na yakopon ohihye togo so wale oba kokko debi me wale oba kokko oyire ni nwa etutu amuni na omo ye ehoni ho se oba kokko de ye na ebra ti se tosh nti baby akobia no na obi apen so ho nti mia togwa mekeke meti ai nti sa pepepe na anipa bebre wa yase a de ekoso fa ne hu afa sikasem hu na juma sei anyema bebre koso yare take no ni ade ni na no bebre wo ho a afri no ankasa what did they make us yes last year many mu guy bi na apeni bi kasaye na okasa de tia peni no okasa fa ne hu poto na peni no ka kire na se ye be kire wo se de ya wo yasetie nde osere asa na otumi didi nti enye anyama etumi koso afa ni pa ho wo yase ni na no enye ni na na eye beifo enye ni na na eye beyi so nti no wo ya ni pa na se wo betumi ahu anyama ekoso afa wo hu de enti a wo bre ewa wo yase de enti a yare hawo ewa sase wo eso a wo ye oba wo ye bema na se wo betumi ahu bibi sana sole na to anamo kotogbe ho first debi say anipa no betumi aba me ho me mfoso obia because o ka no kra anipa mpe no kra be bia no kra no wo no anipa mpe ye fa togwen ma no entudwa mo fa togwen ma no entu tv no so ema me mwada roma na ema wo betumi afre togwen wa kire na kira kwai na nwoma akonkai se bibi eda so na dani konua 0244 484747 0244 484747 saba we ankasa togbe na ba ankasa yeah me personal number WhatsApp so 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 we nyina togbe abai keke nema na me ka chiro bibia se eduru ba bi na akotogbe ho togbe ene rezi concern we ukotogbe ho na wakoto no na ne koda no ho a mo hwewo na ye danya no apanipa no ebeba na enwoma enkonkai efiri se sunsum wiase akasa no omanfo ehia moa na moa ne moa ne togbe abai keke sa na meka cho azigblibo so nkalu kaguka no na kwa ebeboa omna samoa ofo so hu se na no ya ne maame Teresa onya ne baibe koyi okwa na hu se bema sika wo buto maye maame ka sem cho hia ya na no me kotogwe ho nipa ebufa so onya sem ketwa se nipa ho kire no wo ye adwuma enoma nkoye bema do wa masikamra buto mu masikamra obutum dwuma be nya nsa nya nyankopon bo wo na nipa na asesa wo hyebre pomodin kotogwe abaka kokoro wo hyebre wo de onkoye hwekwa de ko koka togwe maba ni enya se tie to so ne enya sa na nyame bo wo be ma to wallet se be ye kwa won ko bi ye to awon to bi no ente sa first bu check won se na te sa enne be ma ni sika kwa yire kwa na obi fa no wo sika mbo na adai na oni sika bomodin tu anamom ne gya se wo te fa akono ukọ ba bi amwa de amwa ne mfa nche wadwum se me kwa togo abaka ana ukọ ba bi a to wata asema togo se me de me mfo so obi a wonu obi kasa na okasa asem ne kire wa ano odin yes ade paneton wo de kọ
sɔre waka maka kyerɛ sɛ baabi atogwe wɔ no ɛnyɛ yera kwan ahaya o ahaya so ɔte asɛ ɛdwo so kwan so wofa nita hotel bomfa nyɛ asante akye bomfa wo aha figya so wofiri ɛkyɛn wo kurom na wokɔ asotwe wofiri asotwe a na wokɔ hɔ bɔ mmɔden bɛrima de wosɔle nkyɛn wɔkɔ a bɛrima nante because wɔde nkora ba wiase waware nti saa sɛbe wadwuma a woyɛ nso sɔre na bɔ ho ban ampa ɛkɔ yie nanso nipa timi ma wadwuma ɛdan ɛtɔ fam sɔre waka na kɔ yɛ ɔhyɛbrɛm togo a ma kɛkɛ na wokɔ a wobɛnya result na anome kɔ hɔ nipa ebu fa so ɔnya asɛm kɛkɛ togo nyame nhyɛ wate wadwuma saa togo wankasa fa ma no to dwa ya na amanfoɔ sɛ wobɔbɔ a ya na yi ɔmo dɛ papa na ukuada woba ukuada deɛ yɛde wobɛba 9:15 no sɛdeɛ yɛ ne daa no na yɛbrɛ no kafra wate nti yɛmo bɔ number no kama okay ebia na sɛ woyɛ nipa na baabi a wowɔ bia no wopɛ sɛ wobɛ invite me na me ankasa bɛba wo fie okay once one na kwan wɔ hɔ okay yɛbɛtumi aba bɛyɛ bibia ma wo left to right kasa ɛnyɛ juju left to right no so yɛ me dɛ paa ɛnyɛ juju ne ho asɛm na ɛka ne bro som ɛnyɛ sikado na ɛka no ne bo soso no yɛwɔ kɔna menua ubea nipa yɛbɛtumi adarete wo wakasa wobɛtumi ayi ɛwɔ wiase me personal number no ɛyɛ 0244 48 47 0244 48 47 ebia na sɛ utumi mbakrapo a twa wo san left no yes ne fa WhatsApp na wa fa we din no papa din no ma media ka okay anipa bi wo hɔ a obi wo hɔ na yɛ misiri anipa bi wo hɔ na otwa na odi senemi na sɛ ade akyɛ na sɛ on timi ka na wa pipa ni na afiso ɛya na yɛ mi wanwa wo akasa na wo pɛ ahoɔden sompa afita bla man keke ho amen mi bo na mi betumi aboa okay abotre okay number no 0244 48 47 and answer 0244 50 32 and answer 0244 50 20 WhatsApp ewo nina so enche bia ye bedi bronya bibia be yeye amawa braba be tesi to bia that's it okay togbe ye be dase ya ne togbe habai keke na etwetwe komo togbe si ye bedi bronya enti bibia nya bra na be test no na nyoma enko kan traders chekopada eboy ema enne ye ba mo akache ema Asem Mpe Nipa akozo burukutu eye bemansuo saa na express group ye konye kotu kwan express group eboa saa Lawson beverages ono ena de Rayman bitter aba didwaso amanfo say ye mu bobi na ye twetwa bi 0551 931 0551 931 0548 931 na asemu a yede to ya proso ye tunu sre eni abasa no yenko yetiefo ni ahwefo na yenko enkoche omo adwene 0551 931 hello okay yi we dey one fast Nigeria we ye bojaye ye be ni to ni ko ova me dey make ka make na se me sire mi ni abe ma no okay because we didn't don go ade be chiso so for any we be we akwa kwose e bi abofo ase bi wa wudu kura e bi abofo ase na me yemu ona e bi ya ba be ho da bi o e fa ma me ho abufo se wo da fi de ka so na ma me no be brepa obe se pa ta obe se tu ni na ma ta ka kekekim no na ma ko ni se bi e bro we na je ke ke bi e ba na de wo fa di ase o ti unyi abro na se be ba ka shashashe na wo ime si ase mi ni aben so se bi no go ha onya se ne ka plantie no okay hello udi baby afrefre Oforisuo evangelist de watching the bo ho sasa evangelist ye koyenim ye bre no na de asem na reho we dey at the provision that channel dey come program this no se bana reho na ilisa de yamwa wan kamon sre ti for so mo akaka na nke fa mo ye de ekoba ne sa no a
ye de mobile number no ebetudwa adwuma ma ye mobile number ye de edisa adwuma no enche ye be ma ya tiefo nyina so ate se opese obo a ne ya ye ne sai be fe hello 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 Hello. Udin baby afrefre. Hello? Oh, what is happening? Hello? Hello, good morning. Majo so Udin baby afrefre. We keep any was of moonlight. Piero yanko yanim yabreno. Breno committee na I permit and ya de on one kasa wuyi nti e bebuano. Aya asemo. We say we talk about yeju. We no nyame be di we cha meduma na kwa na ye yama. When I know you know, I'm making as a man person catcher, and you put you in a linear band will be dinner. And any day, walk up Bamba when you say, okay, hello. Hello. Udin baby afrefre. Your family so far, me free London. Yentio. The patrol, Nanka, about now or two on the coming. Fan number no my, also free London. Mo fa number no ma. Your family so far. Ma me gina so kakra. You me patrol mo. Okay. Ma me etene no bedi nkomo why? Hello? Okay, ahani adu ofre no enyina abesie. Enu nti nyame ya adrom na ababa wa ye ne no edi dwumadie aka wakoma se opese oboa no kina ye de momo number no ebetudwa. Sompa Asem Mpe Nipa momo line no ye de betudwa na waboa ye na nyoma akonkan ifiri se okwa woso eya asemo abrewatia. Ofoso bema ye na nyame ase Beneza baabi a wode abedu ne ye ka cho Asem Mpe Nipa dwumadie fo bia wo hawo amane atete anase bibia hawo bia na ha ene wasa wode ba ne ye so mu abia ye ma no 0243 58 another 5878 0243 58 58 78 and now 0552 0955 93 0552 0955 0 ampacho number no 93 last number no 0 ampacho mo nya 93 my 0552 0955 93 0552 0955 93 emai mi enu amede atudwa na mu bia befre bia no ye beje wo so ne ya hwe apɛ wasma no pemesi bre de amount ofoso be ma yencha Crystal Vie na wase omna samwa kasaba ne ho atone pa Orlando abrochime mu UK rather nyankopon koso a insure na onye wado birthday wo ho where your white birthday wow ba anya wow birthday wow ba birthday amiamba birthday say we na wo ye Mrs Olivia Osei okay Mrs Olivia Osei na woda na owo friends and okay take and send here kumasi ya Mrs Olivia na Osei Mrs Olivia Osei awo send here take nyakopon koso ensure na onye wakoma so ade nyina ma wabra omo ankwatente ahoden ene apomuden wom happy birthday to you way everyone kasa papa omuna samwa bema ye ni djuma ewa ha. Yes, hello Sompa sika no yes sir abato wallet no so won pastor ane ye beda nyame ase entidie na wo ka kira afoforo I make for so omonso omo ntwa bi because enna nyume na me se me try wi ahwe se the crack na me try